Adisi, a woman of a amount for Emma Achi at the bar Ahenkan 93.3 FM. Why you? Idia wana waye. Wana waye. Idia wana waye. And of course, it's another beautiful brand new Tuesday morning live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3. And brother saying we do for God and country back on your radio. It feels so good to be back here for God and country. Psalm 42 minutes after day of March 2024. I don't pay us then you know Yankopon dia in abandon din yin tutu kwatwiri Yankopon. I don't pay us then you know dia. E you no ne pre intini that's what say in kwam and I don't pay. Yanko nsuo ya nya ho adwuma ansa na ode mayen. Ode adom abo adom so ode ache wo ene me. Enti o se this was that any aye nyina de man din kronkron. Enti for I think 4 days or 5 days ago, na me meditate on Isaiah 54 verse 4 edikosi 8 you know. Me hu ade bi wo ho no mo amani je ho pa. And I thought it wise say I will share with you. Into yanking kan kakra Isaiah 54 the verse 4 through to 8. Bible says fear not, and I shall not be ashamed, neither be thou confounded, for thou shalt not be put to shame, for thou shalt forget the shame of thy youth, and shall not remember the reproach of thy widowhood.
anymore. And the verse 5, for thy maker is thy husband, the Lord of hosts is his name, and thy redeemer, the Holy One of Israel. The Holy One of Ghana, the God of the whole earth, shall he be called. For the Lord had called thee as a woman forsaken and grieved in spirit, and a wife of youth, when thou wast refused, saith thy God. Verse 7, for a small moment have I forsaken thee, but with great mercies will I gather thee. And then the last verse, in a little wrath I hide my face from thee for a moment. For a moment. With everlasting kindness will I have mercy on thee, saith the Lord thy Redeemer. Insuro meravo na wani ringu insi wutirase na wani rinkusa na wire be firi wo maba wa birem aniwo na ukuna ye ahohora no woren kai biom ukuna ye mu ahohora ahohera ose wonye den won kai biom on kai biom. I don't know, but let me meditate on this thing. Making kanya and kuku who say, Unyankopon kanya. Because so we have verse 8 in one. Or see a dru baby or the animal hintayen. Hinta or the animal hintayen, and yes, or noyen you or doyen. Or the animal hintayen, but for a moment. A radid the animal hintayen, but for a moment. Into dru baby. Obesa da makwan ama yare bi aba nante nantemu eduru ba bi obesa da makwan ama asa ahokyere bi ne nante nantemu no eduru ba bi obema kwan ama niema bi abedandan ne ho enye se awurade ayiwa ma wo oso wodi nanimu hinta oso in a little wrath I hide my face from thee for a moment, but with everlasting kindness will I have mercy on thee, saith the Lord thy Redeemer. O jefo no o jefo ne me jefo na no pay near all canon. In a little wrath I hid my face from them. Not that I have forsaken them. And yes, I'm a you ama. And yes, I'm a donga song a town fun so. Anything girlfriend, listen to me. Ebiana Sisiano who go through a certain situation be. And yes, I would have didn't know. And yes, I would have dear you ama. And yes, I would have did not draw your nose. And yes, I would have didn't humobro nose. I would have dear humobro etim hoda. But sometimes, you know, I was so to me ma kwine Emma Sanyama neba. Na ne bra esemuno. We yini nyina firi ho ama awurade tumi ene nanimu nyam adedi. God does not delight in our pains. Say ye call ye mu a onyankopon nani nso nani nye ho. He does not delight in our agony. Or ye awa ye komuno awurade nani nye ho. He hid his face from thee, but for a moment. With everlasting kindness will he have mercy on us. Say it, the Lord thy Redeemer. I don't pay me on them. But they made me a catcher on the say, you will Jesus or Yafa. Ewurade kan yen ho yakɔ ne abadie nyinaa mu ɔkan yen ho nti ɔsɛm nka nkyerɛ nyame ba sɛ mema onsuro ɔsɛm nka nkyerɛ obi anɔpɛ yi sɛ ensuro na Ewurade ye Nyankopɔn no ɔkan yen ho
Nia wona mu aya wadwen sɛ Awurade ayi wa ma no onyi wo maaye. But for a moment, na doye na humobro etim hoda eto entwa. Nti ebia na why you so broken this morning. I have come to remind you of our Lord, our Redeemer, and his everlasting love that endureth forever. And opay Awurade ahumobro etim hoda na obehunu mobo. Nia wona mu bia Awurade behunu mobo. Nia wo komu bia me se Awurade obeye den obehunu mobo. Nya abotre fama no. Mpepere wo hu nkodi nanim. Nya abotre di nachi boko. De Awurade echi boko. Opepere wo hu dia obisa ne ho. Na imom se wan pepere wo hu na se obedi nachi boko de a. Ene me ka kire wa no payi. Ikromfo Ghana for me ka kire mu anopa yi se Awurade ogu wani mu ase. Obesa ne ho anuonyam na wobedi adanse ni bi. Awurade besa ne ho anuonyam na wo so wobewo. Awurade besa ne ho anuonyam na wobetu kwan. Awurade besa ne ho anuonyam na wo de wo nsa bi si wo bo aka se ei enti se na me nso Awurade dome. Ode bre ene na ene na de. Awurade se me nka nkire wo se ne tumi anu ode nche eburu nsam de. Eni ti se buru nsam hunehuna wa no pa ya o se me nka ncho se ma ho kwan ma ne hunehuna wo sanse wo kan ho ensuro nia wonam mu no ensuro anadwo bumbo ensuro esum kabibunu ensuro nia wonam mu anopa yi. I might not be the best person to tell you the exact situation a wo komu anopa yi. You'll be the better person to tell. But anope, I carry a message for you. And the message is so simple and short. And it carries power. Insuro, do not fear. Insuro, eradisi insuro. Ewia mobran samsere besia kwene de mu no. Feet March 2024. Ene eye benada. Ewia mobran fiti anope ya kosi enwumre. Oseme kancho sa anope no ewiem ete. Tuma wuti so hwe wimo se wiem ate hoya osise ya ne be ya free prem tobre hokọ no prem tobre no o kire se puema ntem ya yahodo bebre no ano ensuo no ani wo fom ebe se epetepete kakra ewe puema ntem ya yahodo no bebre no a ebe ya sa de akwakosi enwumre ne mum emya yahodo bie de ensuo no nya de a ebe to wo ho enu nti awia no ebebo awia no bebo ne mum ya yahodo bie ne de ensuo no entompo nanso so ewiem ebeye nwun mpacho yenhye ne nso ye twetwe akoyachi asan sisu biom de amawa se anope no ewiem eti tuma nti so hwewiem a won se ewiem aye hoya na emom efiri prem to bro hokọ no epuema ntam mmiaye ahoduo bebre no ano ensuo no ani ebeba fem mmiaye bi kura de ebepetepete mmiaye bi enu behu se ensuo no ani abafo mamunemu na mmiaye bi nso no awia no ebeyi ne ti ebeye se ya de akosi enwumre na fei ehwiem ate ama obi aho atimi ato no ewiem abransam se de besi akọ ne demu no eno na busia ye de ho amane bo ede amawo yemfa sedan kọma mpanimfo a wo mo atran kasiem Ghana Meteorological Agency ya no mo epia kirede ba me yensoso yenya bi eka ede ma etiefo afei na wodi fidie no ato ha no mo Ahaya Ahenkan 93.3 FM, your family favorite radio station. Dwumadi ane brɛ nso so aso ai free sabre kopem anopa nondu ye de ema edin eda so ene maache aboafo ne dɔso odi Ahenkan Kwame Yeboa ono no ye executive producer ya wie bibia no ye de ma no no abo akire de ne stamp esi so ose mo mfa nkɔ adwempa hene Kofi Mensa ena edi production no anim Kobi K Boano Billy Man technician ofrɛ me obo ba ofori amanfo me di dwumadi ne ho kyea me e de amawo kan ho ko Facebook Ahenkan 93.3 YouTube nso so saa afei oko www.ahenkanfmonline.com my tune in Modern Ghana Zaino Radio app Ghana Waves app ni nyina e wo Google Play Store and say App Store ko download the apps no
na fe apps no so no search for Ahenkan 93.3 FM. You are good to go. Yidwumadi a yidi wo fie ha fiti anopa kosi anwumre no wobetumi atie ni nyina ebi. Mame emma wache na me mo akwa aba emfamra show ni so. Ghana adisiye oboba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Adisiye oboba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Come on. And Obapa Christine Kwan, yeah. I don't pay baby out to me, Kabia made for my emphasis and confirm Morty as if you young coupon. Near Koda Yawa and so, or the Aduma Badum so, none or pay yet say at as a force so. Teche madabo Germany mo JD mo afusane no me pa cho kan me hone en faseda en confirm ani din kronkron no baby awo bia bie wa no le kan bibi kire urade he wo de fa wani to se wo koda ma de a chinne ya normalize no one blessing sir ya normalize no say ubi koda ma de a chi no we feel so entitled say ye koda o sa de a chi nti ade a chi onipa da sani a opekora no obie na no but one of the most greatest miracle ebesi ewo nipa brabom se obekoda na ade ache no ni tinya ne ya ne nsa nya ne ya ne baabia nya ne ya na na hoɔden a ode koda akete so ne nsa asan aka no. That is one of the most greatest miracles se nyankopon ye wadom na won nsa ka ɛwɔ sɛ wo kire ni so ɛde ma no ɛwɔ sɛ wo kire ni so. Inti anopa ebe dofo nkwa no ntum enya ho bote emie biwa no nhram ngume so me pa chew biwa no ka kire awurade se awurade meda wase se me koda ye na ade papa ade fefa etisei achime anopa yi wunya en receive call bia eye so downton wunya receive call bia eba be ma wo honhom aboto umfa sida ma awurade de awurade asemedofo afi wada na se awie no wo ye ohoho mensum ye ohoho sima ani tete ne donhwiri mu asem ye ya hoho ne amanfrafo na awurade anya ne ye de awura tiasefo asase so yennim otena ene yanim asem na yennim se oye onyankopon a ohunu akirikyiri ade na oye no ne ohunu enra ne enne di anim ade na ofiri ase tu ho anamon ene no se nyankopon no waye bida ene nti ye jade aka de hye ne nsa yeda anopa yi miwura anopa yi wo awutie me jai wabra bomu fa hye awurade nsa ka kire ne se me dofo me bofo ene me jefo me jai ene de hye wo nsa me yo hoho ena wodi me awuram ajapa tutumanamon sinia ekron ene nia eye emma manamon entutumirika enkoboni mu nemom manamon ma entumirika enko wo kwantene ne yede mbekọ da nkwamu no ehono na fa manamon sisi ne ebeye musuo ne ebeye esan ne ebeye amane ne ebeye mihuyanka ka kwanhia empetuwo empetuyade
Enimu gu ase awurade yi firi mitiri so enya me nko a me ne busua obi biara onye me busuani nanso so se asem to no a atome obi biara asem to me a ebeto no no mi wura mi sumo mu nyina de tu mogya anim na yesre wo bambo se endi hene ewo won so won anamontuo won akoni abedie se ne na no o hye yembo ewe David nwom sese ye kwa a woni yembekọ na ye ba woni yaba na no pain so wasan asisudia ewo Isaiah 54 verse 4 to 8 se emaye nsuro sanse okan yen ho enya de a obegu yen animu ase ewe yen ade yen nyina mu anopa yewura ye jai yabrabo ne de hye wonsa se wanum nsam yi ma emmere mu ewe yen abrabom ne wabie no soto anopa yi senani onyam enwu nanimu ase driver ni a odi fidie no ato anopa yi awurade nwu nanimu ase woseme ma omu nsuro na nya de a obegu nganimu ase unye nyame a ofre wo ma se ubegu wo mu animu ase. You don't call your people to disgrace them, you call them to glorify them. Anopa miura adehye yi ti won animu kire won, ti won animu kire wo mo se onwunu nyo na me kuro mfuo yi ehunu wadoye e wo ngabra bomu a o minimu wo mo omu ntore mumu omu bebie o ma no na oma ka se adom wura inhira nkan ayeye nkan odin ewe Yesu Kristo dinemu. Amen. Medofo afi yemra sem no so na yemfa sima mienu penka ho asem na yema sports fo ne kwan no omra. Teach the child the way he should go. Kyerɛ oba no ekwan no nea eye na omfa so. Kyerɛ abofra no ekwan no nea eye na omfa so. Kyerɛ abofra no ekwan no nea eye na omfa so. Omaame a wutie mi anopa yi, papa a wutie mi anopa yi, ana ebia wonya maame nya papa nanso wo hwɛ ba. Wobetimi aye nana bi, wobetimi aye obi a yede abofra bi gyawa. Awurade nam so hwɛ no, tete no. Anopa yi awurade nyame asɛm a eba na enra ne yepa ho ntoma ne sɛ yenkyerɛ abofra no ekwan a omfa so na sɛ onyini a ɔremfiri ho. Train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it. Ekwan ben ena wo kyerɛ mofra no eye cigarette kwan na wo kyerɛ won, because yerima wofo ni bi wono mo a omo soma omo ma na omo akwakoto cigarette e de aba. Maami bi soma ne ba na akoto apiewu wawo fufu awie no na afra bofra no oseko kokoto nsa fabra no de bottle kitu bi de ama bofra no na kwala na fa kire ho no de kwakoto nsa. Anopa mi bisa ekwan ben na wo kire abofra ne saa no. Ose kire abofra no ekwan no de omfa so na onyi a wanyera amfa mfiri ho. Ene ye gyae ma at the mercies of enkrofo a yenim wo mo ene wo mo background entity ya wo munyaye. Ye gyae ma ne de ama mo namfofo nom ene mo namfofo nom na training wo mo. Ye gyae ma ne de ama mobile phone ene mobile phone na training wo mo. Ye gyae ma ne de ama TV ene TV na training wo mo. Ye gyae ma no e de ama nkrofo a we can't trust them. Omo ene omo tete ye ma no. Ene okoka ekuo bi be sore se human rights. Omo beka se child right. Nanso so omo promote child right ne de. Omo refi the child's responsibility. Akwada no asede e wose wo ye ne de. They are not trumpeting it. They will talk about the child right. Nemom the child responsibility. They are not talking about it. They are not throwing more light on. Sakwada no owo ne right na sede nso ye den. Medofo memma obi ntena baabi enkyere wo nea fabofra wo ba fafa so. Abebuo ba ko a menana ye ba beto ye oka kire yen se aduane a wanto o nana so o maame mu ka ase no na sa aduane no machiwade. Ne obi de ye ne fie yie no obi de
okofa esei ni fie eni nti abofra bia ne training a ewo se yede ma no moma yanyintum awofo maame papa dabu awo no amawo agu Ghana ha no modi amomọ mpa daachi ye benya kwanya bia ye di caveat beto ho ye ma wo wurofrofo saa o ene saa wo mo eye me de me dwon me botra dwon saa na manyem no saa afuo ni nyina ye be kire mo kwan no ne mo mfa so ma wo bebre no awo dabu awo sakoda ne be didi sakora ne be dem mfa ne ho tu ye wo no a 10 years edin eda so ne anyi apɛ obon maami nsu nya wo ena wo no a amode brebre ne ye benya tumi wa ha no mo a dwuma edi bedi mo no saa dabu awo no amowo ne saa no mofra mienu na won sabe so won so na wa ba be responsible adult. That is what you have to do. Ene awofo ye jai yen asede e wo se ye hwe eye wo ye mabra bomu no ene ye jai wo mo ena ne wo pe ene wo ye Bible ma me ne wo ti ase say we should train up our children the way they should go, so when they grow old they will not depart from that path. E kwan no aye kire omo amoma faso no se ye kire wo mo ne ye kire omo yi a se ye ni ho mpo a we won't turn in our grave. Merofo training ben and adema oba. Okinkan Genesis chapter 18 the verse 19. Bible mayeti asia say Onyankopon eje Abraham die. Se Abraham die se me mane mmofra obetumi ahwe wo mo. Abraham die se me de nkwada edu miensampo de manoa minim say or a responsible man, he will be able to train them to become responsible adults in future. Anopai entity be na de ma oma no atemdidi entity e na wo de ma nkwada no ana odome wo mo ubie wa no a wo de ka hyen koduru emasum ntu kwam saa ensama kese no na wo ka de kire wo ma no udidi wukunu atem e wo manim. Is that the training you are giving to your people? Udidi wo yire atem obro wo yire na bema obro ba de onye correct o na adwene nya adwuma bema obro same ye judge ne de jibifo saa de be pie manimu a dwuma am de be di no bema obo ba adwene nya adwuma anopai wo bro ba adwene nya adwuma so yire ni ntumi nka nkere wa me ka kire wo pen adwene nya adwuma o se ye de wo kwa nkafo kɔ hohoro wa adwene nim bema obo ba onye correct. Me ka kire wo pay me ke kana ye wo ya wo ye be ma na obro ba wo jimi kakra ka te se ka na asesi mo junction ne so ho no wo hu se ne ka ne so sa na wo jimi tie be ma ko bo ba se de en oba wo no so de na no ebro mema owo how kese ye be ba ne so. But today we are talking about bringing up your children, bringing them up to become responsible for the society. Ye jai ye mad ama mobile phone no. Mobile phone e kire mo fra ne kwan, social media no e na e kire mo fra ne kwan. Anopa me dofo. Onyame asem o hyeyen. Nyame ya adoma wo kina, we will continue. Ni edi ho nkomo. There are some things you don't have to wait for a third party. So no na kire wo ba. When we talk about sex, you should be the first person. Wo be kire wo ma, you will talk to them about sex. Na we ya wode ya se wa no, we ya wode ya wo hwene, we ya wode ya wo nsa, we ya su bolo ne ya de face it and tell them, spill it all to them. Odi atana wode jeja wo ma fa she radio nsa. Radio fo ne be se nkwada no. Odi eja wo ma fa she TV fo ne nsa. Omo be se wo ma no. Na bisa wo ho se santete no a wo de ma no. Eno na be ye wo fie yi ana. Awurade nka ho no ntena ni mu nkyira wo. Na oma wo wani mra wo ho so. Genesis chapter 18 verse 19 no. Onyankopon je owufuo bia di. Se ubetumi aye. Eni nti no de abofra ne de ma wo. Nyame ya adom o kene be kenkan. O se na minim se Abraham de. Obetumi atete ne ma.
ama oma be yem panimpa daache minim say ya amansa de obetimi atete ne ma e ya amansa wodi nkwada ne school fees na da ne ntomatwa no eduku akese wodi ebeso mu ochena yebekeka yadwen akere wo rough amu adwen abafie mofra na wagya wo mu a omu 90 form banchire na mbro no so ho no sa dabo awo no begya wo ntentem sports happiness Prince Apomoko de nyame adom obo be fine am so nyame adom what's it omo mo dabo awo bi o ma cha woni so be body bia na kwa fofo se woni be bonu so bia na kwa fofo as obi de na wakwaje ono wane ma oso wo botra adwonso anu anyem na ko botra ide oko bonso atra adwonso oko botra ide ko botra adwonso na wanyem de aka na adwom she jinx da still ba ko botra se yo ba kudie asa ntafo omo huna no ayi am awurade nyankop adenche yensa ke meka asem bi na so adenche enye bo se obi afu na mu je jam na basa ko so kompa bua kra bi nsha kwada yi una numa asa yi ye ko fa no fi be bi de ndaba enkura no meko na everade edu na passe ya weesu aduane ni fie esa omuntala kase enkwala no sankrofo na de ama yes kase na senika ema no bo se eda ne nsa so sei ni shoulder se ha kase na funi biam motetem kwada yi saa wo maguo akwada no so yo ba na waba bipia abusua we mu a eda ono so be wontam because undumi hwe no obi na eba be control undumi hwe no ti odu 12 na obi so anyem no so awo wo mbibi di kura mo maya no mo ye dodo se e na mo wo dabo awodi dwen nipa ho yi sa wo na se yem so keke na wo keke na wo unim ze unim di odo be hwe na wo chese ewi asimu akwanya nipa nyina na ba ye awon so enya ba obi o mo onyi kakra no wo ya se ade bi ai se bibi so no wese utumi shia wo classmate bi pa nkwada wa wo bi sa se wo gu on ai so no de e ka say no shia na wo ya na wo ye na da moto wo contract wa wo ho a so no bi o birichi no ai se no bi wo contract bi masa awo no wo di obetumi ahwe so wo ba ko pe na utumi hwe na ukezi ni se na no kwa danza be wo 10 out do so wo be wo nyi o onye no nware na onye na wo na onye na wo nware ya wahala wo ware wi a na da be na wo unya wo ba ko wi a na da be na wo na chi wo bebre so ala asem na say ye giant homa society ni control yen wo yes aso nko anim ene ya wo ne sa ono no kan biza na wahwe no kwala na wo mu baby odo makosi aso se wo mu no because wo no obi mehwe bi ma wo obi ana hwa na be hama what is it na me hu se wa wo bibire sa akra no a me mu awo ye nwu mo bi o e bi a o maye mienu miensa ana o mo ye nan wan kasa so o bon ho moden ena wo hia moa fine na me wo dabo awo mfa mere me wa ha obi o ma 6 months bi a ti 6 months bi a ti enya adwuma wo so no mo tata so David enya se bibi so ofi a obi o ma wo ska ana de owo de ade o me ha but woni bi uti se mi am tie ya wa wo de tam wo ne se tam to be bo ben kwan no be se na o twede muguzu di ube di ehuni o ena wa hiting kwan na hiti ama ena mu ewu mu aye mere na tete wele ni ya no wa no am na aye mere ase kata ezi ade wenu ana na me ade na mo yesa obodi o chale wo ko bra mo ko maybe dia mi benya ya wo ne dia me koto ba ku koto ne yemi no odem tie na de otna no ma san atu aso otna besa de egu no omo ho tsire won so wo wana ho so wo ade no ya mo de abo nya mo akura se ha ne de awo no hwi ni ai be tie na etuam na etuam ko se odware wie ko se ele etuagu da so what is that you know ye kwa I was saying, Jam, not a prayer, and more quaba.
FM Ryan 93.3 FM so mbra so say dia gudie musem ebe jaw enaro pay o ma chinwumadi kese no enso eso abusua koni na akentuma boni nda no pay ene de nsem no enso eba abeja na bibia akoyi ere amonsem no de ya bode beda yede ebrana fi bia so akoyi ere amawo na yemfa sada kese enko enfama Festus Enterprise ene anopay Festus semenka enfenche odani echemo na so ye se open multi TV ana to DSTV and say Star Time Canal Plus and fi dia ka chiri na no Festus Enterprise aso na mekamfo enso ede amawo odi no TV set ene opibia to say Hisense Aseno LG Samsung ene dia ka chiri na dani echemo Festus aso ye na fi bia enso enkoyi emfa emawo bia na open air conditioner enso enato Festus aso na mekamfo edema endano pay odani echema benye biato ewo ye achemudan ye opposite ye ultimate sport no hope ena se odani echemu a bibia enso ebekoyi ede ama no onye bi enso ato bia so akofan ede ama on Festus ending komo on 0244 515 849 and I say 0269 305 785 of Festus a wojo eno ending komo na bibia enso akoyi ede amount Jubilee Hospital 7 ka enfenche onda no pay dawni echemo Jubilee na fei ko na kwasa ho yade na bibia enso ko fan enfema udani echemo Jubilee Hospital for so ya your laboratory a ebe bibia ede amount bia betu kwan edi nti yese ko check o blood ne hu blood group na de nipa da sane de ese hu blood group ebia ye o positive o negative ne hu aduane a obedi ane aduane a wontandi ebi mu ndi aburu aduane but odebia no odi no yare eniti ukọ Jubilee Hospital a woso ba so be hwe mojam ebe bia enso edi amount antedental care no enso hono edi ma apemfo no odani echim ebe boa o se de be ya wokọ awo so a obenya ne sei boko na bibia enso akọfan edi amawo sanso ena postnatal care no hono edi ma about time for ni wona obali na mo na oni chemo Jubilee Hospital aso ye na fe mo nkọ na bibia enkoyi emfa emamo eye clinic ni so ye dia ba bia wa kwafu makodo ade ato ani so ade abo ani so wani ye oya etesi ani so ode no eye glaucoma ene dia ka chi na oda ni echimo ewo Jubilee aso ye ni so be hwe na ya boabo na bia koyi e dia ma dental clinic ni so ye wose oda ni echimo Jubilee a wose no ye hwe aboa na fi bia akoyi e dia ma tomato bia to wose ho da ni echimo Jubilee Hospital na ye mbo na fi bia koyi enso emfema kan na hye no so say insurance bia ye je private health insurance ye be National Health Insurance ye beji ahwe na bia akoyi ediamam 0244 575799 0244 575799 0241 784645 ofre Jubilee omo ebeje osu no adi nkomo na bia akoyi ediamam achem da boabo kwantempo no so amantra bridge ne so ene se Jubilee Hospital enso ebutu a okwa bibia ekofan ediamam yakwa Jubilee awie no na ekwesiesie kire ho Raymond Barber Salon na fe bia nso akoyi ediamam wo ye oba anase bema opese o you tro no sisi tro china eye Independence Day bia ba kwagire ni bia wo da oni awremu awa kwagire ni da oni chemo Raymond Barber Salon so ye na kwana kwesisi tro fe bia enkoyi emfama achem da Roma Junction ye be Mr. Sintims ni fie ni pe o da ni chemo achem aboabo so a eye Bompire Junction na be hu Raymond Barber Salon na fe akọ na kwesisi tro fe bia enso akoyi ede amount 0552 716777 eye Raymond number and that pay kwabena ajenim eboa Raymond ashetete enso eboa na no pay and afi Daniel Denchi enso ebehwa abo ni na ede amaye enianu mienu a obete nka mimidin ede Kofi Ejiri AJ and afi Bernard Mawuli Butu and ede nsem no ede ebrel Ghana Premier League match day 19 me pacho Monday games now ebi etimi eba so FC Samatex anshe bisasana Nations FC ekoshe mekana bakwa omontimi anti RT Real Tamale United no me pacho mo she kan bako amabofo akwata no enso etimi tie kan bako na wom hye nso ma me se match day 19 no me pacho games ni bi wonu man penfo etimi etun so de asheda Medium Sporting Club now sen commune Aduana Stars ebo Sansana Dreams FC now sen ka omune Bechem United enso etimi ebo penfo to sa games no enso de asheda nti sa two games ni fi man pacho shapono no
say anakwa wewe FC Samatex Edikan 35 points on Omukra Kumase Asante Kotokoto Suminu Ekra 32 on Miensano Adriana Stars at 30 points on Omusumukra 9 Nations FC at 30 points on Omukra in Sono Accra to Foka 27 points on Omukra Real 4 on Sebi Pato 16th position Bofo Kwatano 19 17th position Heart of Lions at 18 points on Omukra and a Real Tamale United and so Tosu Duwachia Omusu Omukra 18 points away no Ghana Premier League match day 19 mun komo ana medi diamano yana ni remu our summer test ni komo from there Andrew game etodwa and our summer test etena film Nations FC kwa choma bone kana ba kwa omo antumi antena no and head coach and my summer test buku no ayo perfect Nuruddin Amadu oden komo akade ja after the game Oluzu to Nations FC no and I say Andrew Neman Sedam koyi and so amfama no na tactics and antis odi game no ni na antumi ankoyi and so amfama no eno and amano Oluzu to ayebobuku a ye fan Nation FC boboku. We're clapping for the players. It means that they did appreciate their performance on the pitch. And so we have to work hard, keep them smiling. And we still have many matches to play. So they should keep supporting the team and should always pray for luck on the day. Luck is important. Really, it's not about anything, but when you do your things right, you should get things right. We and commander Nuruddin Amadu Nsu Dijaya after the game Asama test Eluzu to Nations FC Karabakwa among to me Antina head coach Edman Nations FC and so Kasim Mingo or Kansi also then Komaka Eddie Ejaye after the game no Osu Ramonas in the place no Amubu total football no mun defend ye Amu Komani Papa be a game nim and no and a boy Emma Bobokwa your friend Nations FC Eche Sama test Ebon Karabakwa among to me Auntie. Every game you have to organize. It depends on how the opponents face you. We didn't start with defensive. We were very offensive. We were possessing more than they were possessing. But when we got to that stage, we have to revisit our map another strategy because we were leading. We want to protect our goal. That's exactly what we did. We don't play defensive game. Watch our game. We play free-flowing football. But it depends on how the game will go. You will say you have to play free for so you pack when you get a ball. No. You've come to away. Away game is different from playing home game. And where he got to, you need to defend and rely on the counter. You don't say, well, defending and relying on the counter. And you have some few chances you could have scored at the counter. That's what God has given us. We thank him for giving us that. We commander head coach Edman Nations FC Bukuno Kasim Mingo Kansi Edija after say Oluzu to Nations FC Kanabakwa amount to me Auntie. 2023-2024 MTN FA Cup me pacho quarter finals now eno enso na yetimi erem honoma draw no Nyankopon aduma March 19 2024 a Tuesday and a Tuesday ni 2 weeks time and a chese draw no enso to form e quarter finals so MTN FA Cup ni mo me pacho anopa 11 am na dwumadi no enso etimi ashase e media center e wo MTN house e honom na pacho say 8 clubs na ka MTN FA Cup ni mo no 6 Premier League clubs and e wo mo and afemi and so a Division 1 League teams Dreams FC a Premier League club afeno Karela United Bofo Kwatano Legon Cities in Swatremana afi Bechem United okopiomo 2 Division 1 League teams na a Sky FC and afeno Soccer Intellectuals a share Senyankopon aduma 2 weeks from today no draw no subeti out of who clubs omonso omuhia omo and then Yankopon aduma 4 p.m. no game kase toja Babanya Sports Stadium ni Roman as President Cup no and so toja we ye born the show mampini na nado danko akufo ado no nyam se obetena so yes hwe na fe bibia enso akoye papa e de amano na eno na sempini fo kwatena se gaka fo eyi teams baako afri Kumase Asante Roko na se eyo oman mu ha no Kumase Asante Roko ejina Ghana anemu na fe boboku efe asek musa omoso efri eye Ivory Coast memu a omoba be bo na fam ni Kumase Asante Roko ene Nyankopon ayadoma 4 p.m. ewo Kumase Babanya Sports Stadium no game no etojana odani eremu a na se asekufo eba no asem kase ebeto omokwamu a na se play no mode ba no esondodo eni ti omba no ne ma hira nkoyi amfa momo amafi yesando dandam ho a esa de kobium ekofa play for France ankrofo yi etimi eba belande a omadomani esoremu ewukumase na no ene kujofia no ono ye gaka president ode no komaka enso de agya ose ende Nyankopon adoma game no enso etodwa na ode nsem no edijaye wose play na ebaye eni mu nsensem ni na de enya gaka 442 enya Ghana 44 nemo asek for na ene senema ankoyi enso amfamom
fault in free. The Papra playing be anywhere betting your far and you ma over Krubi so I won't strike. So as soon as I want to land, be a one strike. I'm saying for arrangement to get the aircraft landing here. Maybe touch every airline. To Mutia say, the longer they stay on the tarmac, the more fuel they will be burning. So when you tarmac, so they felt tense and the two presidents agreed for this match to be played. And the president I don't see how you say a Ghana, the president in the car say, problem. The respect of Moma Omampeni. Omutimika say, Yen Nike is Lukra, so Omukwa, a Biarama for regular place number. But I remit Omu and say, Omko Duku one, Essan said, for the free airline on Tino. Omomuda, airport hotel, Oma Kufi, and I'm a pay, and I be Omusim. We commander Segaka President Perfect Kujufiano, and so Ediaja. Ghana Football Association camp ne din komo from Patronim say e dia kopimo FNA camp di ansachire pinano ana omuguso omoye enso e honom na chese national teams ahodono omonso eye nhwehwemu honom na omo sesa no memuso onom head coaches head coaches ahodono omuguso omo sesa musa akọ na na dia ban se kopimo FNA camp honom na chese en juvenile league na se en court league no me patro Ket Edwin Simon Okreku GFA president no ono na penifo asanso bonidin se onto so na ono nso on head air committee as the chairman enso honoma medin commander diamond to kopemu this season no me patrol juvenile committee omonso atede ba behwe juvenile league ni so no me patrol Ket Okreku air chairman honom Joe Abu Salam air vice first chairman honom me patrol no kopemu division 2 Tema United ono anasa club no air ne dia Joe Abu Salam eno no okopemu Samuel Anim Ado enso second vice chairman honom Kwei air Godwin enso aye member honum Amidu Abdullah aye member and afin Michael Fidiase enso aye member honum away and aye juvenile committee almost season aye room no omo abehwe atoto tutunoma ediabo yam juvenile football no ewo Ghana yenda ni room Kumasi Asante Urokwaso ena se report form ebanda no peni se head coach and as assistant coach fan aye David Oklu di nkoma akranso edieja nyinina ene so se ube room Kumasi Asante Urokwasi na manchela nkoyi enso enfo boku no omudi nkudimenda ade bechere nkuguaba nkuku nsuba ade bechere mbodro no se sa hanu ni na kotokwa komupen eni ti esia mprempren babi omugina nema enchera nkoyi enfem omo no omo toto nema enche bia Kumasi Asante Uroko ebe sanso ejina na subiem. We commander say assistant coach Edma Kumasi Asante Uroko David Oklu enso edia jana sanso nsem kakadi jaye ewo game ananya nkopa no etodwa omne asek mimosa for ena de boni a president cap e kan wasem dada no enso edia che no ose upiemu ewo ese wiase anase Africa no mo a na ese asek for modern bono kedua pa ewuramu Champions League ankofo no osom performance bibia enso ekoyi ewo Champions League ni enso Kumasi Asante Uroko oso omonso degree ewo Africa and it is how compare Kumasi Asante Uroko ene asek mimosa dia na so mu na omugina nsone yeso pepe ene nti ene nyankopon no game no omeko nkudin so betumi adi nkudim ewo asek mimosa for no enso so. I think ASEC are playing well. I've watched one or two of their games and they are playing well. They are doing well in the Champions League. Now we are Asante Kotoko. We also have the pedigree in the league. So we're going to give them a good game. We commander said David Oklu assistant coach Kumasi Asante Uroko ediaja. Na me patoko piemo enso Ghana football akachi bio esanso dinkumo honom ediama. Onim se Ghana ekopiemo AFCON ase ewala Cote d'Ivoire no ma entumi anhyere amfa mo nche bia ana demonstration chenchenchi enso consulti a Ghana ban no ana fe the Ghana Football Association na papa bakwa ono no obeyi nanim se o support wo mo ye demonstration no eye King Faisal manager papa ye friend eye Alhaji Grus ono na oye owner enso Edma King Faisal boku no onim se ono de Ghana football
oho ye na mu nyina no or the blame no enso eso Ket Okeku ene ne GFA no so eno ana communication director Edemare Ghana Football Association Henry Asante Chum enso ababa reply papa ye friend Alhaji Grusa yentie replyer papa friend Asante Chum Henry ede command King Faisal owner Alhaji Grusa. Let me give you a scenario. King Faisal produced Ibrahim Tanko. King Faisal produced Samir Osaikufo. Sami Kufo, Ibrahim Tanko, Malam Yaya, Yusuf Chipsa, Ben Wilson, Osei Boatin, Sheila Alasan, Sheila Iliasu. All these players were sold to Europe for big money. Today, King Faisal does not even have a training ground. After selling all these players to Europe, it takes the intervention of His Excellency Mamadou Baumia to buy them a bus. And then the owner of this club that produced all the names that I have given you to Abuche for good money in 2006. Men coach Rekra, men Kasami Kufo, men ka Malam Yaya, men ka Ibrahim Tanko ye Faro Kumase straight to Borussia Dortmund. Men coach Rekra, men Koho. In 2006, Sheila Iliasu was transferred for 1 million euros to Spartak Moscow in Russia. 1 million euros. King Faisal does not have a training ground, and you are telling me Ketokreku is the problem? And we do a demonstration. King Faisal, what on players including Yusuf Chipsa, Ben Wilson, Sheila Alasan, Sheila Iliasu, Kojopoku Mahala, Eric Gau, one of the longest transfer sagas in Ghana football. King Faisal does not have a training ground. They can't pay their players. Yes, NC what on players nyina no discano oniwa. Ket Edwin Simon Kreku de ono so entimi enya hweme pacho last on yam kamono ne African Games no Accra 2023 unim said officially no 8 match ana jumedi na nkasa ehya senemom no disciplines ni bi hon man penfo enso timi ahyase dadadada Ghana table tennis for no so gina mu Sunday night football no ebi koso amono ne Sheffield United anhye bi Arsenal e kana nsia ana omonso ede so mu Inter Milan hye no ama Geno ete e kana bako Osasuna ehye bako ma Deportivo Alaves enso timi anti kanene na kopun ya UEFA Champions League no round of 16 second legs na enso 8 mi atofama 8 p.m. no 2 games na Airports of Bayern Munich omne Lazio na Airport first leg na Lazio ekudin kunim na ekana bako honoma Bayern Fono and to me anti Saka na Real Sociedad almost ni PSG Airport na nyumre first leg no PSG enso ekoshe kan menu a Sociedad Fono and to me anti bi now Danny Eremo Andra game toja Arsenal for Sheffield United for Bobo Kansiana eno Anasa Brent Fene Gabriel Martinelli eko kupraye na head coach edema Arsenal boku no eye Mikel Arteta den koma kadeja osa Brent ne krepefe say uniform ness wanya small cat bi eno enema ne uniform ness so ohwa iprano enya de betumi akwa ni mebrebe ha Brent a ye Fene Gabriel Martinelli Bayern Munich for reporter meeting so almost timi abie discussions no ni nyina say Zabi Alonso Bayern for no asha se ni opinion edin komo so no so nje pini na samonim no ombe possible replacement and former coach friend Thomas Tuchel Odani Remo Napoli bobo ko na Brent for na Karaskaya Brent ni mbobo ye papa edman Napoli bobo ko no ana papa den komo akabeja wose ne ba no ne din komo sie ne ba no Nyankopon adma season we nya de o jabobo ko a ye fa Napoli ko pemba bia enti ensam no beto dwa no na se bobo ko fa na Chelsea Arsenal and of Manchester United na edom se gumti esu sa Brent o mi hia na service anka season we omuruma ko for Brent no one shot sans asia kan edman Napoli bobo ko no 2012 ana papa ye friend Marco Reus and Sophie Borussia Mönchengladbach bobo ko nimo ebe piem el Borussia Dortmund into 12 years ni ana pen friend Marco Reus and so ye juma de ma Borussia Dortmund na reporter meti na no pay NSL pen no say summer transfer in Donipia ya dia ono so etimi ed Dortmund team no and so etimi jana fe Marco Reus akakopɛ team foforo aye juma de amomo Udani Erema former player ma Arsenal bobo ko na prefer Thierry Henry ono so ade ne koma ka de ja osese ade o pe champion player strike ojana na so ye pa de a unsa obi a unsa Brent for the Hurricane oso Udani Erema oban mu di kaso ya na esa Brent ne modern bono e kedua ye papa efise wasi aka no makoma ko de asamienu na wato ntano makoma ko de asamako ene ma ban mu di bobo ko no this season eni tutwa no modern bono de e kedua eni to sisi empempem de strike ojana na so e Brent for the Hurricane Player power enso eye juma enso el Manchester United camp reporter Banisoko Pimo United Eric Ten Hag manager no say players ni Bruno Fernandes early di delegations no honoma almost asha se tuatua ni nyina say omo ye ne ombe bia se ne be ya papa friend Sergeant Ratcliffe no obetimi asaki papa friend Eric Ten Hag na fe no manager for France so ba betiki affairs no I was said must see Konyankopad mawia yebesan so aba driver ne so na fedi akemni de akacheni na ye be jara bibia so akoyi e de ama kwabena ajenim
Ibrahim Raymond Asitetete ana afi Daniel Denchi ana boye amanda no pede nsem no ede bae wote Mawuli Butu enka mesumi din di Kofi Ajiwi ejeni na ana yakabo ma de nsem no ede ebro ye kwana fe the champion man obobo for yamanfo ato aso ede ama Adisiye oboba ofore amanfo emam ate edeba ahenkan 93.3 FM Susumbi baby abwagana nakana beyo eyo efeminwaro Susumbi baby abwagana nakana beyo eyo efeminwaro Yesterday called the Amada sports team Kofi Ejiri, Ben Mawuli, Daniel Denchi, Nafi Wamwaka Ekahunina, Joshua Kwabena Ejeni, Raymond. Yet was so Eddie amount. Sima Edia San Enkono Pepe na Wapano Panon soon and home. Marchini Jumedian or Fremi or Boo Ba
ofori amanfo afei na ade firi na to ha no mo a me pa choko so ani entina maakye maakye de wankasa wonim se eye well packed ne de bro enti wonya te enwum bi seyi a e wo se twe wa adwen edisi bibi so bosumi we nyina na ye asi ho no mo a we are celebrating Ghana in a grand style inti eno apepepe ne enso so ye wa ha no mo ye bobo Ghana nyom patriotic songs no na atwe adwen de asi bibi so omeyi ye man omeyi ye wo nso so o man eye meme man e wo se ye ka bom ne hwe kwan ye befa so a obiade ne nim de babia wo bia no wo famu de a wo ye de aboa ma man no ne nchikyere ye akọ nanim no emfe ni agro me pa cho ya na wahwe na waye ne yie e de amaye Yankopon ya adom a wo chena on the seas of March amemu nyina de o mani kyerem e wo koforidia apue mantama hinkro no ba mo ko hono mo no wo mo ekwa akoto santin na ne o makọ maakye e wo ho enra reservations aye wo e wo ho yes press ye nti ene ye nsan ko ho biom ma nyina ye hu tiri nkwa mfinhia abiesia enson eni awo me nya ne fa hodie eri free obroni kokọ no ensem duru sabre no a wasi ebisi ye ho yabo ye ho moden ana kakakra mama ye fe bia ko ye ne odo enfa so me ye meni eti ma ye nyina ye ho tiri nkwa congratulations to every Ghanaian and Anna Pay. And also being the 5th day of March 2024 and a parliament, the vetting committee, ministers designate for respective portfolios, you know, now I'm at 7 on the 8th, now film we on the 12th. And I will run you through some of the ministers designate. And on be appear before the vetting committee, our parliament. But in the meantime, we have to switch to the brighter side of life and join the well wishers as they wish people celebrating their birthday today well. And my main fa happy birthday and call Enfamao. Okay. So a glorious happy birthday going out to you, Peter Kwame Entry. Peter Kwame Entry, aka Gentle Jack. Manager, Vista Ice Natural Mineral Water. Ebuakwa Abakumedi. And on Kumasi. And then Eyawawoda. So happy birthday once again, Peter Kwame Entry, aka Gentle Jack. Manager, Vista Ice Natural Mineral Water. Ebuakwa Abakumedi in Kumasi. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. And of course, live long and prosper. Do have a good one there. And once again, a glorious happy birthday going out to you. Christo as a formation of Ghana Eastern B Regional Council. Wishing you Kweku Kranting a glorious happy birthday. Eastern B Regional Council Secretary. It's your birthday today. Kweku Kranting. Honorable Kofi Ahenkan Fm. Chairman Mafu, you PA Bakope. So PA Kweku Kranting, Eastern B Regional Council Secretary, Christo as a formation of Ghana. It's your day. Happy birthday going out to you. Live long and prosper, and to be 93.3 and beyond.
kukuranten. KK. Bana. Me mangana, adeshe mama, mama, And also to you, happy birthday going out to you. Kwabena Ajin Hammond. AKA Ka. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Kwabena Ajin Hammond. Live long and prosper. And to be 93.3 and beyond. Yankopon koso antine ni munchro na wo philanthropic works na wo ye no. You are there on expand the coast. More sponsorship so that you'll be able to impact many lives. God bless you. Kwabena Ajin Hammond. Ka. And that's your stone boy now without stone boy. You penny your back into the future and then I would day. Now you enjoy a kakra. We are not for your santi yes. Try taking any album. Now I'm not. Yes, I said, Batana, enter up. Into the future hitmaker. Stone Boy, it's your birthday today. Happy birthday going out to you. Live long and prosper. Let's go. trendybeats.com. Into the future with you. I'm not gonna leave you at the end of the road. Give me your love and you know it's safe. Baby, never listen to what them say. Into the future with you. I'm not gonna leave you at the end of the road. Give me your love and you know it's safe. Baby, never listen to what them say. Me give her something with the sweet and ginger. She never get it mad and see. Cause she come here every man. He say she tired of the mac and cheese. One thing more of the geezer. But I want and touch and she already fainting. I left time with the participating. She never know what I'm anticipating. The mission is our money taking. Me I watch you long time. I just see you for dream. You know be one time. Baby, I want to go into the future with you. I'm not gonna leave you at the end of the road. Give me your love and you know it's safe. Baby, never listen to what them say. Into the future with you. I'm not gonna leave you at the end of the road. Give me your love and you know it's safe. Baby, never listen to what them say. Naga, naga leave you, girl. Send me yaga, me I'm gonna be your word. No other person, I'm gonna love you better than you, a blessing. Physically, you are fit, your thing amazing. Now look further, done with the searching. Me I want you long time. I just see you for Okay, so without into your black into your future at the same room, the emphasis segment and some fantastic farmer matching your most authoritative social, political, religious, and current affairs breakfast conversation is born. You can tell a friend to tune in. And I enjoy Tuesday edition. Nafi yanko yanim. Ebacho without chinti. Yeah, the twaso Eddie amount. And without chinti, you say your first step to greatness is to conquer fear. Your first step to greatness is to conquer fear. Anamuntua edi kanya ede wo ebeko kesiyem ene se wo ubebunkam afa ehu esuro eso. Your first step to greatness is to conquer fear. Me pa chaw e wo se wutumi bunkam fa ehu so. Memo obi nhunehuna wo mi dafo. Memma hwe ehunehuna wo. So ati ase. Yes. Being under the surge of fear makes you lose so many potentials in life. By default, you are a victim to what you fear, and that is the more reason you have to be bold and come out from the bondage of fear. So, king kind Bible, mami phone Bible mukakra. I just say Bible there, you can camp and yeah, ni atwume wudom. 2 Timothy chapter 1 the verse 7. Unya brabe dofo ya no wakenkan.
you'll be able to gather that boldness and come out from bondage. Ehu amankrofo bebre antimi antoa sukuu so. Ehu enti bema bia na wasanka maame ne ware no no ne osuro se bema na busuafo beka se o na wo de wo oba we de ye mpene ma anware no enti osimi de na me suro ntimi o kan se yanko fie ne manko nti wa anware me ene wo de akware wo bi foforo. Ehu amankrofo bebre ene wom niema e wosanka wom nsaka no afiri won nsa ehu enti anopai wada chinti sua se ubebunkam e de afa ehu so afuo no e kan se dokese na best farmer no betumi anya bia mpacho. Don't put yourself under the surge of fear and fa wo nhye hu na enlusi all your potentials. Or say me think can say you metimi atopa o but me de misuro se me ko studio ho. Listen, ehu ya wa ba bi wo ho no mo a uhia no ampa cho shoot too short o ebefa oba na we hia no say lady we di mani gine ho pa o minya no aka be ware ne pa but misuro as our level be 10 no bra shoot your shot and let's see ebefa insuro ehu amankrofo di aduane a enye no ne do mo kon because oni obi nete ero nipa ne bisa ne se ene den ne do kon enam ehu nti ase ni amo be no e bia nya kukuduro di ne do kon ka kire se we ni ne do me kon na mo no ani ne di wa kono de ehu nti nkrofo ani wa makono de ehu nti afuo no wantimi anọ kese ehu nti adwuma no wantimi amie ne kese ehu nti wantimi kura nkobie because ehye se onkonkoton koko osuro se obeboka osuro se nkrofo betwetwe no osuro se nkrofo besere no medofo ehu ama ene nkrofo elusi potentials akese ehu enti ema hu enka wo nhye medofo anopai ma yemfa enchia sonko enkoma esemfo eya ne ntie se esem information center for womo atoache maache no a omo bubu ne tot ede mabusuafo ewo sem nyina nti semfo nyina no pai onyankopon ntena nimu nkyere mo ewurade nhyira mo onka mo ho dwumadie bia mo de asim ani so ne sem odi mu nyinara ewurade ntena nimu nkyere mo onyuno nyono esemfo mo besere amen esemfo de no afei ba bi foforo amonso mo atoache no mo ya so tia ya besire nyampa so nhyira mo a nti ene isem.com yadamase medisi no oda chinti bunkamfa ehu eso sanse ehu ekum nkrofo ehu ama nkrofo bebre no a anisuade hunu entumi amem obu a wo se me na metonwom paa o obu a wo se me na minimade paa o se wuhia wo mo keka nsem na kire wo a afei no abisa se na eba ne sen o se me na misuro ehu awurade hunu ye mobo sometimes you have to leave your comfort zone because you feel too comfortable baby a wo no a ebia ni nyankopon kura siesie baby a ehonom nso so na obefa bie kwan no akese de ama wo nanso enam ehu enti na me bekoyi me kone kosei ya na me yenden ma me ntena he ya na abeden so ehunu se wurade pese o ma so kɔ na okoko hyira wo ehu ma nkrofo entimi ntu anamon a edom bekɔ wo mu nhyiram awurade hu ye mmɔbɔ na onyi ehu honhom emfamfiri yen so sanse wa me ate ase se ye da chinti awose ebu nkam de fa so kristo ntina ne mu nkyerɛ yen na adom na ɔso mfa ma yen na ɔma yakukuduro ɛwɔ yen agina sie ɛne agina tuo bia mu ɛwɔ adom ne nti amen anopa yi dani nana nyame ya adom a mɛhyɛ da befie na maba bibisa wudin na Danny Scofield Pace onana no Daniel Ochire no
Owo how kakra ti mi amehye da ba fie ma ba bebisa udin sene be ya sene be ya me betena ha mekai na mabo because on fa dwumadie we mfa ni agoro nti a wose metimi hunu udin na mebo wo Pentecost asore no a ewo ehokrom frozen community 6 ana ehoro mo na wo Awurade enka ho pa ba bia mo ne de efre ho no mo do me abrawo ba bia mo hye ne pa ne de Yesu obi opo asem pa na wona uti yie nte sa wo ma de obon krata mo boso ye de toa so e de ama wo Adisiye, Obuoba ofore amauko emamo ati Ediba Ahenkan 93.3 FM. So from Komensa Pilatu, I say happy birthday going out to Kofi Osei Kisi, NADMO Director, Greater Accra, Domi Kwabenya, Chief of Staff, and his mother, Auntie Mary of Domi Pilatu. More blessings. Komensa, Eddie Free, Domi Pilatu, and what they ebaye. Enti messages na aka no ye kwa animu ne ye behwe na ye tumi akenkan ni nyina e de ama ye bekọ na fe de bon krata amboso no ye de ama Isaac Ado ye da se kwaku apomoko Achapomoko na nso e nyame adomo me nso me ho ye ba sa enti nyame adomo o chana na esi match no enti match na we man to rehearsals crowd e koso pa fufuyi e wo mo ye titiro ni halfway o wo mo ye o sa no mo ye kinkirin amente ana mbogun oyo mo ye pa okay tochina tochina Brim Central be koso we menu die minim ti ji se me wi me finding out okay me finding out baby o mo be yo mo die no okay sa pepe wow anyways enti ma minya wo ne kobra okoba ye wo video voice bi aye bebo Sam George our kasa 2015 na fe ye dia compare ni a o ye ne ni abisa se na omanyoni no ni suban kura etisen okay efa LGBTQ no pachon se dia na adwensakra na omanyoni no ni suban kura etisen any question about this video no okay enti kobra patrio anapa no nso aba community aduonum wotwe matiefo ni na achema makwaba biem eba hinkan 93.3 FM so de obokrata na poso enemasi adwa mede ba abesumu enianimu meti akuafra koma studio enam de na poso yi ba besum wo daily graphic de obokrata enam de hyase na eno ena anti LGBTQ+ bill passage no wo mo kyerese Ghana anhwa
yɛbɛhwe sika boten 3.8 billion US dollars 3.8 billion US dollars ɛwɔ bill yi ho nsɛnsɛm ya enti yɛhwɛ ne yie mampani akasa afa bill yi ho nsɛnsɛm yi ebinim sɛ ɔbɛsan ebinim sɛ ɔnsan ebinim sɛ ɔbɛsan ebinim sɛ ɔnsan mampani akasa kɔpɛ daily graphic de ɔbɔkrata no bi na tumu nkyene na tie deɛ na nado ɛɛka the chronicle de ɔbɔkrata soafo hwɛ Ghana sikasɛm so Dr. Amin ɛna ɔda no sɛ na ɔse hwɛ mampani manje bill no ntumo ɛno ne asɛm a ɔɔka na sɛdeɛ ɔɔka ne mfoni ɔmo de aba so kyerɛ pɛpɛɛpɛ sɛ ɔɔka kyerɛ mampani ɔsrɛ ne sɛ ma ɔngye bill no ntumo ti wakyɛ na so ntɛm te sɛ deɛ ɔnu na som no ɛna waka to the chronicle de ɔbɔkrata anim ɛnɛ anɔpa yi dem de to aso ɛyɛ Newmont ewiase nyinaa yɛka eku ahodo a wɔn tumi tu fuma gudie paa Newmont ɛka ho bi wɔn kora bata koro abrim na Newmont kuo yɛse wɔn ɔboa papaapa amikɛn sɛ yɛ man for scholarship ɛkwa no ne ɛkɔ school ɛwura nnwumam ne deɛ ɛka ho no Newmont for the sikaboten 58.5 million Ghana cedis ɛna ahyɛ scholarships mu nkoa ɛno nkoa ɛho asɛm the chronicle the bokrata no ɛde aba daily guide the bokrata Freddie Blay ɛna ɔkyerɛ sɛ video bi aba bɔnten na sɛdeɛ nkurɔfoɔ wabɛkasa kyerɛ sɛ dabi ɛnya de pa video bi aba bɔnten no wura Freddie Blay aba bɔnten abɛkasa etia kratafa ɛtɔ so nsia ɛna wɔn kasa asɛm wei na anti LGBTQ+ bill no ɔde mampani na nado dankwaku fɔdumfoni aba ɛna wɔn kyerɛ sɛ Ghana to lose 3.8 billion US dollars World Bank funds a World Bank sika bi ye sɛ sika butin wi ye se ye di agro wo be ono ho a ye betumi ahwe sɛ sika no sɛ ye ndi agro be ono ho nso a ye nsa betumi aka sɛ sika no ɛho asɛm de bokrata daily guide ɛna ɛbɔ saa amanye wi Chief Justice ɛna ɛka kyɛ atembuafo judges for sɛ wɔn kyɛ wɔn nya dwuma ni yie wɔn bi wɔn adwemu wɔn nsua de na wɔn end wɔn ho ma wɔn nko depend on someone wɔn ankasa nde wɔn ho na wɔn ntumi va nya adwuma no ɛno ne nkurahye sam ne ɛneɛden a Chief Justice ɛde na tembuafo daily guide demokrata ɛna de sasem yi ɛbaaye meko demokrata ya to din the Daily Dispatch demokrata mu the Daily Dispatch demokrata ba mane say owura Matthew opoku prempe sade nyoma si keka kono anhwa ono na eba be baomia running mate sade nyoma si keka kono de anhwa baomia ne running mate ebe Matthew opoku prempe obi a okasa asem we eye Ben Efson ono ena kasa asem we ewo Daily Dispatch demokrata yi anim na Speaker of Parliament nso ena ebo Chief of Staff Mami Fremo say opare obona baso papa say nyamianum ni kro ne yewo akandifo bi wonum a wom ye ntebe akandifo yewo akandifo bi wonum a hwan munga mu akandifo oh cheze o chese Mami Fremo say opare o nipa bi a na kandie honhom edamufo a edamu sronko o too much. The Daily Dispatch the bokrata ena sa amane the New Crusading Guide the rubokrata owura John Kuma so ena kasatia John Dramani Mahama say owura John Dramani Mahama ase ohye no ka bibi fa sikasam no ho Ghana sikasam no ena owura John Kuma so no so afa be de chwohwe Ghana sikasam so ena waba be yi na no no onu so twa bi bono the New Crusading Guide the bokrata ena de sa amane wi aba ewo krata yi anim yase Apostle Boy ne babema Apostle Boy ne boy saying ne bell boy ana car boy ana school boy ana home boy o man jirim say Apostle Boy ne boy ya granted a 10,000 Ghana cedis bill 10,000 Ghana cedis bill and one some e one msienti ye the Apostle Boy no nimfoni aba de bokrata yi anim mrasebe Johnny ma de hyewo ningo prampram abeto ampeso so a obo ba si owie obebo ne nibi 2015 and 2024
na owura Sam George ni mfoni da no say yes we twa U10 owura Sam George twa U10 ewo gay and lesbians ensemi ho na no na omanfo je se eyo mo wanwa papa ensem twa fompo na IS am pensempensemu no mo ka se owura Sam George we twa U10 ewo gay and lesbians ensemi ho na eyo mo wanwa pa ehun asem democrat yi e di aba kwa benya traditional authority ena akasa tia GAEC for womun sa sibia womun do mun sa toso woma akasa tia ehun asem the new crusading guide democrat ano e di aba me ko democrat ya to the supreme newspaper democrat mu na Philadelphia Mami Samiria Baumia sofu chedio se ho ahwan na soro second chance yesi Mami Samiria Baumia wakoduro wakosa aso den ne mu na wakobo osofu adum chedio a wakobo na baso Dr. Baumia yiri no wako Philadelphia so dem me kire second chance on mu en wakobo nipa asoro ne ye ne dia prophet adum chedio a wakobo na baso abona baso so too much supreme newspaper and the minimum say on a boama Dr. Baumia ni promise no senso on a boama Mami Samira Baumia benya Dr. Baumia wari no senso de on the minim pe supreme newspaper ni bi na kotie de ntia Mami Samira Baumia ebo second chance papa prophet adum chedua obona baso ehun asem animfoni edanum se ampanso ogina so dem a wo matwan mfoni aba na owura John Kuma asem na madinka boso dada mamenko the uncle the bokrata emu GPR2 jumako no so kire se enya no kire se ye ba beto ahyentuadiem omgitemu aduasa 30% woma bo atu agu wom se enya no kire woma bo atu agu GPR2 na ekasa ewo the uncle the bokrata anim ene anopai finance ministry ana yeso okosa asuye ya LGBTQ+ bill ama won mo aye kakra asohye aba honomo nti yedi nimfoni ni empenifo bi mfoni abata ho edi aba de uncle de bokrata anim ene anopai na zoom lion graphic bra okay eya wonidi hunjumedi no mudi me ko de bokrata ya to din the daily satellite me ka so asugusu ya wuti de bokrata na poso eni animu ewa hinkan 93.3 FM 93.3 FM eso eno asugusu a wuti me ko the daily satellite de bokrata mu e-levy ye na yenim ye beji e-levy atum akwa ese de so jeni achu na ogina so no se by force ye bibi ye de o hye energy e-levy tum na no no mde wan asema ba say e-levy is progressive the poor pay the largest share enti research na ba beden di say e-levy no te say ehiafo ni tua e-levy no na ebinum so esa ho kwan wo mo chesika no ehho asem the daily satellite the bokrata no ene de sa asem wi aba owura Alan Kojo Chiramaten ena ose senyame na dom na oba obesi financial service center obesi ene afi edwadie bia ye ne ensahwe bia ya wodo bi no obeshem kina ti atwa mfoni a ohye ni movement no asenso de atade a eye fufu eye akokosra de atwa aba ene ni mfoni ebata ho a wo de aba ene anope wo the daily satellite de obokrata enim esi owura si edu nkati a ye twetwefo panyini ema NDC amanyuku no waka nanum asem ne say a esi NDC couldn't complete its data in 2020 election sasin we de tete asem kura we aka twem operational expenses Accra 2023 you see $47 million and I want the operational expenses and kwansikabuti use ye no
ɛna sɛ yɛsisisisi adan ɛne deɛ ɛkɛka ho nso sikaboten $195 million ɛna ɔmo sɛ ɛwɔ saa dwumadie no nso ho ɛho asɛm the daily satellite de ɔbɔ krataa no ɛde aba ɛnɛ anɔpa yi mekɔ de ɔbɔ krataa yɛato din the Ghanaian Observer ɔde yɛma mpanin his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne mfoni aba Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔaka ne nsa mmienu abɔ ho te sɛ deɛ gyina parade ɛwɔ primary a yɛka our father who art in heaven asɛ deɛ ɔbɔ mpaeɛ pɛpɛɛpɛ na n'asɛm no madi nka abɔ so dada ɛwɔ anom sɛ the Ghanaian Observer koro yɛ asan bɔ amanneɛ sɛ abato commission afi aba yɛ ba bɛtoɔ no 2024 election no ɔde timetable naba afi de ɔde timetable naba te ho asɛm ɛwɔ anom sɛ Mami Samira Baomia ɛne asi wakodi dwumadie bi anim a ɛyɛ made in Ghana campaign ɔno ɛna ɛkodi animu ti yɛtwa ho mfoni ɛde abata ho aba the Ghanaian Observer de ɔbɔ krataa ɛho nsɛm ɛnie obi chebi lamte interchange contractor ɛne ɛse wapaw September bosome ne da September bosome ya wɔ afia mu ɛna ɔse saa interchange no September this year obewie no atene nsa firi ho kraa sɛ amanfo ahwɛ no mu akyɛ the new finder the obokrata na mabɔ awram the new finder the obokrata na ɔkyerɛkyerɛ mpefe na ɔkyerɛ sɛ anti LGBTQ+ bela wumsuro pa ɛna mampani nso sɛ he will wait Supreme Court decision mampani sɛ bill no ɔno nkɔpere ne ho nkotu mampomrika ɔbɛtwɛn sɛ court baatan Supreme Court ɛde ne nsusuyɛ ɛbɛba nsana mampani no nso atu anamɔ ntia ne asɛm ɔka ɛna finance ministry aso yɛhwɛ Ghana sika asɛm nso esuro sɛ adeɛ yɛkɔgye tuma sika $3.8 billion yɛnsa nka ɛmfiri World Bank for nkyɛn sanse World Bank ne wɔmɛ ɛhyɛ shomo nsan deɛ kɛkɛ wɔmu na ɛwɔ ne yɛ sɛ yɛgye tuma wɔmu san kan bro you face consequences you be face consequences pa ɛne kokobɔ nsɛm wɔmu tuma no abusua ɛnya asɛm ketewa abrɔfo no wɔmu hayɛ pa UN for boom US for boom World Bank for hunhunanye gay ba kopɛ ɛne lesbian ba kopɛ ɛden the new finder the obokrata emu asɛm a mede ba yɛ ɛno no ɛna mekɔ Daily Post the obokrata mu Mami Lodina Foundation ɛne ɛsi wɔn nsa aka medical equipment bi ɛfi Advent International for nkyɛn Advent International for eyiku a eni Ghana ɛwɔ amanɔne ɛna wɔn asoa apomden mfidie bi di abrɛ Lodina Foundation owura John Dramani Mahama no kani ne foundation ɛna Advent International for yi ɛde saa nneɛma yi aba abɛhyɛ ne nsa wɔn de abɛhyɛ ne nsa nurse automatic ɔno nso ɛba koduneti ɛde ama apomden ana yaresabea bi a wɔn de bedi dwuma ɛho asɛm ɛwɔ Delbo krataa yi anim Daily Post ne nsɛm a ɔde baayɛ ɛno no megyina wei so na mede Delbo krataa na pɔso badwa so no asi okay meda ase pa na ɔmampani nso so na no yie a ɔde aba no wanya brɔfo no bi akenkan manya bia akenkan sɛ wote aseɛ ba no tɔfa bɔ mu na krataa no de aba no na ɛsɛ ɔno ɔpa kyerɛ sɛ mete aseɛ ɔpa kyerɛ sɛ ɛnya deɛ ɔbɛka biribi afa ho sisi a ɛsɛ fɔ na ɔno kora no ɛnya maa ne nkyɛn yes nya maa yɛ nti na ɔde bɛkɔ da bɛn menim ara but ɛhyehyɛ no mu na ɛwɔ sɛ ɔma wie ne saa no ɔmo transmit from parliament to presidency ɔmo bɛ communicate di akyerɛ ne sɛ anamuntu a parliament na tu nie nti yɛduru ɔno nso so ɔbɛyɛ na fa mu deɛ ti enya kokoduru ne hɔ no a ɔwɔ from 7 days to 14 days sɛ ɔbɛgye atomo so wɔnye ntomo ɛwɔ sɛ ɔmo hu ne position sɛ wɔanye antomo a wɔsɛ wɔtwerɛ back ɛde ma parliament na ɔkyerɛ deɛ nti a wɔanye antomo ɛba saa parliament no so ɔmo pɛ sɛ still a ɔmo toa so a ɔmo nso so wɔ 30 days sɛ ɔmo
Ede beye nsi ne nyoma na oma hwese omube ometo aba ometo aba was omunya 2/3 majority 2/3 no looking at the number now no I was omunya 183 MPs 183 be 2/3 and sana omo agye atumi say akwahye omampani ni position no enti say omo ye ne saa no within 30 days no omampani pe I was so no so usain say ye de beye adwuma nti we live to see if omubenya saa 2/3 no ana omunya because I know most of the MPs are ade we no omo nhye dan support it but because of ehu say now kana no pay no yes ye di ehu ato on so because e na dwen say odi agro be lusu ni seat eno mpo keke nti ama o take decisions enti no 2/3 majority no ebe ya abato and I'm pretty sure say nya de be kwa kodru ho no mo nana de be wie ne simple kra nana wa propro ne nsa firi ho den kra ni ade ne na tie ne say NPP MPs no omo ana omama baby oma bedru ya bedru NPP MPs no yes intimu ne sen e sha ase no na was some use parliamentary strategies na shooting it down because Sam George he's after something bra ma yentie no yetie ni wi a Sam George nye say bia LGBT he is after something ebe kwatia MPP for so omo yema ne niema na oye ni tom pepepe ebe kwa de tia MPP for nti I was MPP for omo ye very very careful MPP MPs na fe ni bibire ni aba omo ho so omo ye munkokot you had the opportunity one year 2015 je ne beti no 2015 Sam George okay ne position ye bisa ne say legalization of LGBTQI+ blah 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 no ne position wo ho ye den say we no atoto mu ayintie speak about this matter because I believe that this matter has been overflogged and it is being pushed just to suit a certain parochial political agenda. See, going up, look, those are the things which bother the Ali or what? Everybody, the truck pusher, everybody, the Kaya, Akwele who sells Kilewele, or is it Enyonam who is doing anybody? Bush Canteen. Look, those are the issues. They don't care whether the president's friend who published this book is gay. No. They want to have portable drinking water. They want to have electricity when they turn on the switches in their homes. These are the things we must be discussing. How, as a country, we can have consensus and move forward and solve these problems. And you see, for me, these petty issues which score people very... Oh, yeah. Ebu on madam Claire. Ebu Adam Claire. Tituni baby or say, you will so problem, you will light on problem, I don't care if the person is a gay or whatever. Hey. Also, you was a problem. Yeah, wasting. Also, we are not even spending. Also, we are wasting. In fact, all of us also wasted. Hey. Until was a boy, I do baby nothing. Make a camo or animal. Abian will be anti and sense is the last one. Speak about this matter because I believe that this matter has been overflogged and it is being pushed just to suit a certain parochial political agenda. Okay, inti say uni mumranti ana de na mo friend decoding no. You see it na decode kakra. Entity. One. Speak about this matter because I believe that this matter has been overflogged and it is being pushed just to suit a certain parochial political agenda. Okay. Is it that this time no so any abre ne ho no he's pushing it to suit
a certain political party or more parochial agenda or interest? Anna. Okay. See, irrespective of my personal opinions on homosexuals, the constitution of this country remains supreme. More calls, please. The constitution remains supreme, and the constitution of this country enjoins that everybody has the declaration of the rights of persons and all of that, you know. And so the point is, the constitution determines that every human being should have rights. Okay. And all in all, no, near your person, you can, and say, some politicians are very, very inconsistent with their own principles. In fact, some of them, they don't even have such principle. Bibiabo mutrimwa said on one kind, they push the agenda to suit their political interest. From day one, I'm a kind said the MPP should be very careful because omu push ya dia dia besemu kum. I'm telling you. Omu pia dia besemu kum. And they see baby ya pia dia druno. So why antuma because they know say majority of Ghana for no they are not in support of hey now ko catch Ghana ni say bema be ware bema say o ko catch Ghana ni say obai ware obai say they know say when you are one of the sentimental issue Ghana for they deal with it with emotions. So I say yes it is a if they are able to push it through na eduru ba bi aduru ya onu say dem mampani won san omanya no yenya no see I can see MPP for see I can see MPP for ye turumu for so ati ase eti NPP MPC war parliament ho no they have done a great disservice to their own party, and then the chances of flag bearer no as more can 1,000 pounds because enyam na make Sam George and say those pushing the agenda they are doing that to suit their political parochial interest. Enyam no can say yes sisia no kan they are pushing it. They are kind of 2015. 2015. In the year on 2021 and near Brian. Nese, according to no, to suit the political agenda of any party. And already on emotions, already on our culture, already on our religion. Because you say because some of who say Ghana for the religion there. What they come out agro. Because 24/7 Ghana ni obetumi abompaya. Into what they call funny religion say obi pese authority or religion no they know the people will stand up against it. It is not the fact to say Sam George is so interested in protecting the family values and proper human sexual said you all cannot pay as someone kind of 2015 he's pushing a political agenda. Nti see we pia unzo mko ahayi asin fosu hayi abato mkokoto asin not one campaign message na omo de nam and say NPP4 say omo amma kwan amma omo nipa na anwini saa NDC ni na anwini na MPP ni wini a trumu no mbeji atum. Yes. That is the campaign. Yes. Omre ko asin no. Ni nature man look smart. Ni nyina echi MPP4 no ani am omo ho so. Oh, when na na jam. Na so ye wade a. Em so ojoho. Bo we refie ni mi ono ma bi. Ojoho. Obi say I don't know why you guys are so shocked about this Mr. Sam George. This is the reason why he always pushed this bill in the Parliament House. All because he know what he was doing. And he has never been able to go through it. Trap no set was set trap no pop. See abeduru amampani aboboa no. Yes. Nti ewiase nyina ehwe. Mama Esther nyom na oto ye no. Ose maka ne wa ye nyina dia kira manyu Ewurade ko bi bo ma medi wo nkomo bebre dia kire wiase mi nyankopon. Asem foforo na abo.
Yeah. Mama ni mu ase. Oh, ani. We nsu di eduru na na ado ani mu pe. Ye hwe kwan ya wo de be fa so. Ewurade. Emma ni mu ase. Wo anim. Eto ma pusia bi before na tum. Hey, Trapwe dear. Trapwe dear. Omanya won. Because na no mu office waka bibi say 2015 ana. Eno ni asema mi bisa me ho. Minnim MPP for. Omo media team ne te sen. Omo me monitor ne te sen. MPP for na. Uko card enya de anka abeche wo. Oh, ntantem kra. Sani mo weni. Akodi papa bi atem. Nka be janko funa mama be yew. Sam George enu mu asem. I wanna set a trap on myself. I believe that this matter has been overflogged and it is being pushed just to suit a certain parochial political agenda. See, Try. I don't know what I say 2015. 2015. On 2021 and yam press yenje. Sir. The question is a then buy. And even no crack say 2015 or see nyai obia. Also we have pertinent issues, sir. I was say I can't want some koko yensuo. Antimuni onu ton koko de sa se mu fa no ben. Sa se mu yensu yentna hankan ya. Hey. Oh, the trap is clear. What you use MPs. Oh yes. Akwana use na dream papa. Oh, you're smart. Oh, you're very smart boy. But me, I wonder because we trap were obvious. Intiminim de entia. MPs be home na shape the feel bia the akwa ya. Honestly be so there. And I make us say already on our religion. So that's it. And I say Ghana for so there. I am for ayi asofunum amozami for no or the form so mu na better. And I make us say Ghana for ye religiosity to the extent that obia person enya e ho no no de fa. Yes. Nanka obetumi nanka the soft stick better go. Obroni atena se ready and say enkofo e kwa ba na ebetumi afa so ye be delay wom. Me emfa nyamesom nko delay wom. Omo ready ya. And omo di nyamesom be delay yen. Yes. Enti ene ye benadei kokko hwe asori bi omo ye mpaibo fiti anopa kosi anyu ba ku bi o mempotem o yisi omo ye mpaibo omo dum light kwa na mo so no omo dum light no mo mpio no mo yale holo no obroni ye kwan ohwe kwan obefa so obeye milk ohwe kwan obefa so obeye milo ohwe kwan obefa so yen aye kokoi ene wo tena se adwen ho se kwan ba na metumi afa na he obroni ba Ghana ha obi twa ye nua no a no de agu shape mu no de ko o de wo ye bema ko mu kurom kokotwa dua bi wo ho uturompo obroni babe twa Ghana nua nyina o twa nua no a no mo de ato shape kase anim na Ghana ni no no ya betwa ne nua ma sesei na sase be ye yantam a wo de dua na koto shape mu no yeso mo ko ba ni mo mo di eyi na mo kotra shape mu ena mo eno ane de kwa buro chire ko US ko UK na de kokotwa omudia ba kope usuro kura nti MPP fo no omo anya smart sami out smart wo mo no asum wo mo do mo akwakoto ayi mu na munya nhunu hwe ti edu mu so amundie trap na no den we ne trap na chibela trap na no den papa it is so they abeduru anim papa nti ye kan say oh we mo aside trap no de adwendwen kese na betu omuso of course ma adwendwen di dan krofo bebre so na we media I am telling Nana Dodankwa and the government say Nana esan a emfa financial median bi am family because Zambia for ye ne Zambia for nyina ne wo IMF Zambia for so pe 1.3 billion omo di kan kra mo mu bi a omo gusu akaka bi no mo wie Zambia for omo kra de omo no uye sa de ne so mu a obekọ dem I think 12 years or so that's the de no kra for yeah de no kra for and so Zambia for ye dum sika de ama wo mo they should not debate on the fact say ye jitu mu a ye be lusu sika e bia Zambia for mo check o enya nim gu asesem kra se ye bia ya no aka sa asem no
It's not the same government. I don't know number be the Ghana Beyond Aid. Ghana Beyond Aid. International media houses now sum. Sa statement here for finance ministry. Of course. Eya do na one. And I make say Western world, you know. They want to use the finance ministry to get into Nana Addo Dankwa Akufo-Addo's thinking. But the issue is, Nana Addo, on one kasa tenase, I know Nana a human rights lawyer. Nana Addo has been in politics for about 40, 50 years. In fact, on life, you know, politics no dia. Because we be our prayers or person be president for 40 years and san ebem. That is why politics ya che. Yes. So what I say. Yes. Into on one tenase, or ye Ghana ni ofiri achem, ofiri ekuapem, Kristoni, Nana Addo nankasa tenase. Na oni ni Nyankopon kasa. Se Nyankopon ka che ne se we nu san metawachi. He should go ahead. Yes. Se ne Nyankopon no so ka che ne se memu wo nsan. He should go ahead. But memma yen debate on the background say ye be lose sika de free international people ni ho. What happened to the Ghana Beyond Aid? I know na mo ka ho asem no. Ghana Beyond Aid na se kire ne san. Te yen ko bi man so nkosra de. Enti me na me de me ho na me hye me mra. No obi abeka cho say me de o hye sa mra no a me mo obi mu. Na wo bo obra yi a. Anka wo be suro sa. Oh, they should not debate on that. A political agenda and a Sam George ST ye. And this if we do more the man ye no. And in Yami Adam why smart and wait me push it through and be do baby do no bra. Bills our parliament and yet proper human sexual right one and kwane da ho. Ye can urgent bills and ye win kwane da ho. Ada urgent bills edit da ho. Adentina Papa Speaker of Parliament no. We will show massive interest and we push ye a agenda to push MPP to the pit. And unfortunately, almost riding on emotions and elko parliament culture of silence and proper. That is where you see it. Ya can't piece in annual tum. Or your MP we a bema biwano. Because they know, say, Sadia way the Ghana for chiri. It me am right on sa sentimental issue, no. Na yem from Pianco for phantom. You know why? Because political analyst for no. Ebe can't will say about 2024 no. It's a crucial abattoir. You know why? Papa yi MPP for flag bearer no. The free northern region. Just yeah. And ever since obey a part of MPP leadership. Nana Addo yi no ohwe omo chances wo esro ho no a akosoro pa. In fact, ene akosoro kwa no MPP wo more seats than NDC. Enye nwanwa. Northern region. Intense. Sa for so many years. Enti o masan kwa yi no. Eye automatic. And I say, and you automatic kwa no a numbers no be kosoro. Yes. And I win him. Currently, near all say we in Sika Samson so ofri north. Some of my press conference kwa be bona na Addo Abaso. Say when you omumu gidi. The always Sika Samson free north. Sika Sam ministry no one of the important ministries e Ghana ha. It is the always Sika Samson free north ono so na chita for beto ama no. On san so ye MP. Boom. Vice President and no na tu fra ono so free north. Enti o ma hunu say esoro ho no. Oma hwe yi a omo chances wo ho no e kakra bi. NDC nso so ahoɔden nyina ye soro ho voter region. Yes. It is MPP for to me bo wura mu soro ho. No mu wi ni sa city ni bebre. Omo nya more vote wo ho. Na Asante region so no mu tumi keka omo niam abom. Eye niam ye adwuma wo ho yi a. Amahunu se ne aboabo kokuma se aboabo ho no a omo gu asphalt omo ye kwan niam ahodo ho. They know say if they are able to get more achievement for Asante region. Not Dr. Bawumia nti omu bowura Northern region. Plus finance minister no omu bowura ho no mo a. To win will be difficult. Yes. And as we speak, you know, MPP are here adwuma, but the only problem they have
ɛyɛ ho da ubɔ ɔmo ntumi nka ne ɔmo ayɛ ne nkyerɛ ayampia to na yɛ ɔmo de ɔmo ntumi nka ne ɔmo ayɛ ne nkyerɛ so NDC foɔ no atena ase ehunu sɛ no sɛ aha yɛ yɛn a ɛna bi nso after say voters no kyerɛ of course send people for treaty ɔmo yi ɛna bɔm sɛ wan ɔmo sɛ NDC for treaty voters ni yi saa na teɛ ɛna ɔmo sɛ ɔmo strongholds ni na saa na sɛm na teɛ because na ebinom say makɔ central region because okɔ parliament a the ɔyɛ minority leaders is here no free central region nti ideally no ɛwɔ sɛ nka running mate no ofi region foforɔ but nti ya yɛnya ne deɛ ɛden a running mate no maame na no ɔsɛn fa no nti ɛba ne saa adeɛ bɛnti na sɛ region baako pɛ yɛafa mu minority leader yɛasan akɔfa hɔ no mo running mate sɛ bi ɔmo nso hu ne sɛ hɔ na votarians no ɛne greater Accra foɔ no ɛne ada way foɔ no ɔmo nso fɔ ɔmo ho adwen nti ɛne saa na ɛteɛ deɛ a yɛ last hope ɛyɛ bill no ti yɛn push through a ne yɛfa medu baabi yɛde aduru no konkɔn so ɛnkonkɔn so ɔsɛ kɛmpɔn cappuccino baabi ɔmo de abɛduru no no afei yɛgya mu di ama wo ewiase nyina ɛhwɛ wo oh agenda we dey anodin ɔmo outsmart wɔ ɔmo anodin papa nti na ɔno yɛhwɛ wɔn yɛhwɛ wɔn obia enya Ghana nkwa na ɛwɔ interest wɔ mu there's a question say worldwide obia wɔ interest wɔ mu ewiase nyina ɛhwɛ wɔn Ghana bi no mo gya atuma na mo yɛ ndɛn na na do bɛgya atuma no obia ka ho asɛm ewiase nyina ɛhwɛ wɔn na minim sɛ course ɛbɛba ne so nso dɔɔso course deɛ obenya bi paa obenya course but sɛ ne mekan no wayɛ politics na kyɛ then kwan so mo bi decide man ɛnwa so mo ayi obroni bi ɔno te ne baabi na unim ne yɛ na yɛ awere ho ne sɛ ɛmrɔfo no so a ɔmo pɛ sɛ ɔmo decide de ma ɔno wɔnyɛ gay ni bio president no decide ama ɔno ɔwɔ yere da n'akyi but ɔma no ne manfo ne yɛ ɔma ne manfo ɔno ankasa deɛ ɔnyɛ ɛyɛ baabi maako pɛ bi na mpanimfoɔ no nso yɛ bi ɛyɛ bi yes sɛ wokɔ France sɛ yɛ a ɔmo prime minister ɔmo yi ne sisi yɛ a no ɔno wɔyɛ bia but ɔmo yi no ɔmo yɛ okay ɔmo yɛ okay ɔyɛ bia sɛ na ɔyɛ wɔ ne dɛm ɛsono sɛ woyɛ w'adwuma ne sono sɛ woyɛ wo nneɛma wɔ wo dɛm so yɛ sɛ na mmom hyɛ asɛ sɛ bi a nea woyɛ wɔ wo dɛm no wode ba abɔnten bɛka deɛ ne ɛbɛsɔre atia wo so ate aseɛ enti mɛma obi ndecide mfa ma Nanaado yɛ Ghana ni ɔyɛ akani kuapem ni akyem ni ɔfa nkɔ adwendwen mu na ɔmɔ ho mpaeɛ na Awurade nya ne boafoɔ na trap no indeed achibela ɔne Anglican nyame nkasa ɔyɛ Anglican ɔne Anglican nyame nkasa ɛne Anglican nyankopɔn ne nkasa sɛ deɛ ɔka anye ne dia ne even so ɔfa ne sɛ yɛ ɔmɛpra abato biam ne ade ɔkɔ tena fie kura ɛbɛbɔ odin bɔne ɛba ne sɛ bibi kura ba ɔntumi nka bi saa enti ayi Sam George ada Roma wa me hunu botaye nti ɔde yɛ deɛ ɔyɛ ne nyinaa ɔsɛ certain people no mo push for certain political parochial interest nti no mo push sa agenda no nti yɛ de na se mame na wo so ase mate meja yɛ ntoa so abusia yɛ toa so de amount na fe yakɔ yɛn anim na nyame yɛ adom ene ɔmayimra hyɛ bedwafie vetting committee no ɛbɛtena ase mepɛ me running you through minister designate for a ene ɔmbɛkɔ akɔpie vetting committee no anim no mepɛ sɛ me running you through na afei yɛhwɛ na ye bobɔ so kakra ɛde ɛma wo ne bobɔ so kakra de ma wa okay so when fine all right 1 2 oh okay to the yakɔ ani mu ne yɛbɛhu na gya mabɔ so a de ama wo ayera ɛwɔ me phone yi so wa ha nti mɛhwehwɛ de ama mo na gya yɛdi ho dwuma kama so in the meantime no yɛbɛkɔ other stories so na afei yɛne emu mpanimfoɔ abɔ ho nkɔmmɔ
ye kwa animu no yehu a ye behwe na yetumi asisu dua biom de ama wo enne na vetting no hye ase na nyankopon ya adom a ochina ye nyina ya kwakodi 6 match no 7 for besan back na omaba betwa so onipa minister designate a yenim so omde ne be hye ase owura Andrew Ejapa Mesa, minister designate for tourism, arts and culture. Ono no omde no hye ase ene afi omu wi a betwa so saa me nsaka we no a ye de ni nyina de be ma wo enti ma ye na ne homra ye mfa seda ma boafo a omada romo mu kura yimu am ye digmedi de ema Afrakoma Community Hospital. Semen kan kire wa no pay Afrakoma Community Hospital say umpomu dodo ope ba bia kwakosan ho yade no atimi enya hoden de ato adwumedie bia wudi eso a eye Afrakoma Community Hospital. Afrakoma Community Hospital obehwa aboa ama ne nyina atimi akoyie kama de amawo. Afrakoma Community Hospital ewo Amasaman Olympic Stadium Quantimpone so OPD service ekoso lab test ahodo bibre no anso so eyade a ekoso ewo eho enomo sanso so ena theater wo ho labor ward children's ward ni nyina ekoso kama aso bo modern akopie mu Afrakoma ho a doctors no ne nurses wo ho no wo mu wedi pa ho abotire nti ombehwew ama ho atumi ato kama. Afrakoma Community Hospital de wo apomuden yade edon akoma so nemum se etwo etete wo afo ani kire mu hoye ombehwew ama ho atimi ato 0597005963 0597005963 numbers ya obefre na yatumi age wo so na enkomo a yebedi ne no ye ya ne ntie se lorry fare omo pese omo pagya ne buonim ye koma ache ba ya ade chin 70 no omo pese omo pagya buonim e de ko 30%. Na eno na ye sign tetete other information no a ebi mo kire so dabi enya de ye no kre enti se ye no kre se enya no kre no o se etimi bo pini eye transport unions no na ye no won ebon komo bi so se de yen atie nie eye no kre na no kra den ene kokko sa antumi e de ba ye yensa company mfo no enom ebebo enkomo afei yefri ho a enuane a ye serve de ma ye ma ewo schools ahoduom we mu kwado mo limit no they call senior high schools, but I can tell you on authority say enye senior high schools nko an ye man kwada no aduane fun edi enye senior high schools nko an in fact sa yi no omo ye no omo friends enuane no a school feeding no a ekoso wo primary de kokopem se GHS so se den no. I'm telling you enuane omo no man kwada no se ye ka se we ye aduane a nutrient wom me ba ne di anya apomuden madam obe ko school a no aduane hye ne bagim no aduane hye ne bagim tie me no aduane hye ne bagim na fa kuma no memma oba ne mfa na fu nkonko to school feeding no so aduane fun no omo no ade ma wo mo yehunu bi down beka so mo di abenkwan kra de ya na ya were ho mi bisa sentin kwala no mo wi a eye mfa omo ye mo ana untumi mblemu ketra no because ketra no sika de ma no ho aduane no wo ye untumi meka nchem sa kwada baako na yayi ni 3 su sika 50 pesos so 90 pesos obi frew na eno ena wo se ye keka bom dia kwaye aduane you don't expect 50 pesos so 70 pesos akonhoma se be ye rich eno ntumi ka dia kira wofo anopai oba no okosukuu a bomoden se nye sika na de be ma no kra no a no aduane hye ne bag mu no aduane hye ne bag nim enti sa aduane no omudi ni sa no obekofa yare de abrewo okofa yare nso de brewo e ka wo bebo no e che ekure yi enti media me ka de akira wofo anopai school feeding enuane no e de man kwada na wo sukuu no nya papa enya papa because nkwan ni bi ho no ma wo hwe nimu a wutimi hunu wani mu kura wase yeso mu di gas any gari so nim gas ya gas pa de ma wo mo no mo bo enti yo wofo a men shekel responsibility, own up your responsibility.
Obano, a woman, a friend, titula my way, says no. No friend, where did you move to saying? Unsen Kuala, Bebe Fibia, almost swati. Omunya and papa new school ho. Yako pet Ministry of Education, best yabe, intesa, obwa. Obwa. A to the bian quadano se benkuno mudi the whole week, benkuno mudi. Seme bois, ye be a humana tum, my can't tell me some bois. Secondary schools, you see, ye bush and fukobio. E will move answer and your conantenant be so. Some said beans no mudia. Jai. Beans no meeting the whole week. Beans in the crowd with beans, papa and sanke ye. A diania de my man and your papa. Nayana ya with a wire to the stand, see, be saying, who say, it in me, and where they might, if I say, Sukubi or dan, Suku or Fancy, Sukubi or Chiancy, and answer Swedru. Na ya swa e mo de che ya swa e bro de che efrin kran ne de aba meanwhile no ye betimi adua bro bi wa ha ye betimi adua mo bi wa ha odan kwantafo mu ya wo mo so mu nya atofo yi aban ni betumi de aye na sede ye nya serious kitikiti say wo man yi mu ye nya serious o ma wo nye because onya bi ni wo ho nti procurement near the ama buffer stock procurement near the ama NPP ni NDC ni our women's organizer near the ama political party ni because of so oye party ni bi ba oye party ni a oye Ghana ni but ya mon kan no kran fa nkyere mo ho because of say school feeding no me politics nti no kure wom e ma ni ntumi nka caterers no sika was ye de mam ye mfa ma won enso ntumi nka because wo kokan ne party ofo say obema ne party na ye unpopular ne eto omamu na kataso mu aso say ne ye ya ye betimi akoye anim enti ye bedi nkomo de afa eye school feeding no so ho SHS ahodo nnuane omudi afei wo ba down ba ku bia ye te ho ha Yesumo Herbal Center. Omakofa Kumi Herbal Tea diaba. Kumi Herbal Tea ne boa pa. Kumi Herbal Tea no eboa. E boost your immune system. Nyarwa ya na etosha wo so, etete wo. Nyarwa ya na emo ani nye wa abrabom no. Ebe yi ni nyina e de afi ho no mo e de ama wo. Kumi Herbal Tea eno no. Kumi Herbal Tea. Kumi Herbal Tea na nam say papa nti. Oman mu babia wo pebia ta onsa betumi aka. Kumi Herbal Tea no onsa betumi aka bi oman mu babia. Yen wo ye mpotem wo ha no de mpacho always wo Green Pharmacy, Masari Pharmacy, Chumesi Drug Store, Amwafo Pharmacy, Ochiniba Drug Store, Kennedy Drug Store, and afei Bosome Pharmacy. Okoho no mo a wonsa ebetumi aka bi. Fred Dr. Paul Kumi Minta e 0248 716402 0248716402 and 0503 785656 0503785656 ofresa number no a yebeje wo so na fei ye no adi enkomo enra and electoral commission or the timetable at the babontin timetable for ahoboaboa ye edi akwakoto aba nyankopon eya adom a December 7th ewa afi mu or the timetable no edi aba or the timetable ne bae no political parties ni bibre na shase omu raise issues about it NDC force more reservations wo ho na the question is who opposition must you talk about everything, must you criticize everything, must you disagree with everything because you are in opposition? That is the question am bisa because ye nyina enra ye nyina ye suja de gumami so say o delay in coming out with a calendar for the year because who delay delay the political parties and so omo hunu calendar na omo to me as a show omo so that it will be in tandem with the calendar of a year electoral commission no and it's a who delay omo who delay say what they ba won who delay omo so activities so ye nyina na ye dey anoto mu bia na ye suja de gu ma me so say onfa timetable mra bonten and all the timetable dey aba and I am aware nyankopon ya adom on the 7th yawoda
call IPAC meeting. Political parties, into any reservations, I think that is the platform ubetimi a voice out over there. We shouldn't, put a picture biwa bonting and a referee crowd on pemasem, referee near Kobobo no na way you because man can't one pemasem. We shouldn't do that. We're no a deliberate attempt to cause disaffection for the commission. Into a DNA would some bomb abaswa, Mumma baso, the onion yina come home, near bombachi. On the timetable, the Abba, and like I said, I'm aware, say na me aduma on the 7th, Thursday, Mobako IPAC meeting. Inti will misunderstanding near yibi awono. Monfanko ho. It shouldn't be always in the media. We disagree with the commission. We do this. Na ye painty picture be say any commission net ya dwangoma so. Ye ko to abani wie na amfa. Na commission na de ne beto ha mu. So I say, we shouldn't do that. We should cooperate na ye nyina ye nya adwuma ne ye. Na eye nwanwa se political party bia wo position a they seem to have issues with electoral commission. Adentia. NDCO, MPP, omunyina wo position commission no omunyina wo problem with commission no. Is there anything we should know Ghana for bibi wo honma wasi hu ana? Dodo too much. Enti yabesre mon cooperate with them. Na yentumi nya credible successful elections. Ni nyina yentumi emo yen ho aba so. Ye tauti yen ho say ye the beacon of democracy. And it is true. We are. We should continue to protect it judiciously. Mama yemfa political interest bi amfa ema me ha adwen. Frimpon Enterprise se men kan kire busuafo anopai se adwuma wura de we bia anopai adwuma no an wo ye. Na ebia na provisions na wabie opese okokofa niema ba be gum. Me pa cha okokofa niema fabra be gum. Enioma ya tete so a won so koton a obetumi anya mfaso de ahwefie eno achi nso ye wo cosmetics wo ho cosmetics no ye nkunum perfume no ne saa no manema no okwa wonsa betumi aka bi samana nom okwa wonsa betumi aka ni nyina ebi e wo ho saa nso na ye wo drinks eno na ye frimpon na nurse no ye wo drinks ena nsuo eno nko an eno nso ye ton saa nso so ena sisia de ye de electricals no e de abi pi so eno nti say ye electrical cables na wo pe say eye bulbs say your lamp holders na wo pay wall ceiling fans any one more regulators brand bia wo pay multi sockets nom and wo pay say wo pay pop lights nom spores rope ne sa no manyo no okọ no ma sabe kan nyina bi pliers brand bia fridge guide TV guide course ne wo 3 pins and ne kan ho a liberty kwan no so ye ne akọ na abro sign no and idi and we hwe me pa cho ye be free point enterprise. It was 0244. Adwuma wura no 0244 897525 0244 897525 and a 0206 473953 0206 473953. Yemfre Frimpon Enterprise adwuma wura elder Frimpon ne nkrabata ne bi won kwantanum new market ho Mandarina Hotel ase ho and afei Canadian Bank and dankese nim womu ewo ho a okwa ne awopɛ bia no nsa ebetumi aka companies ebika ho ye kwa animu no ye de womu aka nyina seda enso so e de bema womu na fe yetumi atoa so akoyen anim kama other issues no so ye behwe na yetumi aka ho asem e de ama Ghana month ena ye wom Ghana month ena ye wom Ghana month ne wom nso de ampanin se ye duru amanfo so a na yakai yanom enunti yedura manfon so yi e wo se yetumi kaka ye ho kakra. What are we doing right and what are we not doing right? 67 years on yebetumi aka say we are a proud nation and as a saying Erade ebeka ye ho ama yetumi take decision so yeba yebehwe na yetumi atu saa anamo no kama e de amount yebeda ne ye ho aba yeba ye to aso
police in Yadro, Imbusaba Mesa, Amama Huaden. Refuse to grow, any offense wabeka. And what day immune system or Yankopon, and your ready Pediamus Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia, Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarua who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and Yarua Cassian Kaya Wutini D and a home car. No, Yamua suing Yanano, a boy who buying every home. And now Pa, Omu Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Momo who are deep pinti. Ya Omuntim Pose, Yaria Esomo. Imbusaba Mesa, and walk Kanshi, and you may move Bia Yato in Ro, at to 0246 20 8496. Imbusaba Mesa, police in no Edrono, and Kratway FDA, Asayasi. Abina, yanitam yankwai. E wo se me kopɛ aduro no mu. Me nante kakra na mabrɛ. Awati agu me so. Me so me ntiapo. Mai hojo. Ma posu tutu me. Me chinkase ye me ya. Me ntini mo twetwe me ankasa. Iboye. Ah, na awafa da mo so ane. Won chenkra na ebe yo. Yantiapo na anwum ye. Me dia je. Na heba for ya wo ye na heba mix ne na fever mix no. Wo mo de adufufo bia bedwa so a ye fra no na Ibo mix. For general well-being, every now some yare you. Ambassador, between Jumaden, na Ibo mix no, a yema will be on to mina, and Nasan Honam Yen, a Tumian to you. One more can cane. What yes, you know, crowd. Na you know my 2 year yen to mini dean swear. And no namobe here, na herba powder. A best yes, Munipediano, and what didn't be back. No Driani by a day, I'm a multi-beady. Na herbal powder. Na you and then our pharmacies, herban over the counter shops. Dudua, na herba ventures. For 0244 774 206. FDR Jedin Kratoyatum. My Lord, who began it? Asasira, Bemani, which are for me to Manayido, Pipiasia Pedu, Chai, Onyemreda, Semen Saluto, Salute, Simpio, the Puffo Front Ebejamanso, Gassam Super Plus, a latest, or Swabro War, and Sosios Ravia. What you have Payaramo Kusisi Tower, a wound to mean take, and the Gassam Super Plus, cement from Pipiasia Pedu, and your waterproof, no waterproof, no this super cool cement bar town in Ponet, Masan. Contractors and it, Gen 42.5 hours super strong cement, and also dada. Iron rods are papa, nails are papa, size beer, marine border, strong at your Pipiasia Pedu, or roofing sheets are baswano, alus and galvanized aluminium, IBR, IDT, and an accessory. A while being out binding wire mesh, headpan, felt, pickers, shovel, no flat, run, loading, or blocks machine, blocks, bidding, solid and hollow, 5 inches and 6 inches. Sound supplies, sand, stones, quarry dust, and in the idea feeling, Pipiasia Pedusuna and Yama Water Fame, Sansu Casa, Otonia Madudua, Edico Jau, or Dan Pipiasia Pedua, Abuabu Road, near Akim State Junction, Jubilee Hospital side also, Sansu or Dan New Market opposite, or Achim Swedro Road, opposite a Penning Junction, and a Tia Sensu Owa Areniase, friend on 0244 166 937 or 0208 299 115. Pipiasia Pedu Enterprise, Anna, identify secret provider. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Me ba choyera asese wa twen am yakoto nkraba ye to aso na fe yabwewura ye nkomo no emu na ya hyase ayiye free ho ntentem ede amount yedi kan aka se ene eye Ghana Manti ensa company fo no mebo ho enkomo Ghana Manti e free sabri akopem eye the last day of the month no ye celebrity on mine no na fe ya twetwe nyina ye ho adwen de asi niema ye nia ekoyie ye mo ye ho abaso de enkoyie nso o se etumi ekasa kire ye ho na yesua bibi ede efree mu na etumi boa saa ne oman kyekire ye no na fe ye tena ase na ye bi se ye ho se babia oman no abeduro mfinhia duesia enso nie no ye de toto adwapade ene akwanya hodo nyankopon de amaye ne a ɛho bra ne yabo abeduru baby ewe
and as saying and it's no eda ho a ebedi ho nkomo saa so na transport unions so de no so no yensa company for ho enu ebebo enkomo awofo nso ani abre se nuane enu ama wo suku mu ne papa eno so yensa company for ebebo ho enkomo yebekwa homa no so na yeni Ura Samuel Amoa or your Deputy Director of Communication so called Ghana Private Road and Transport Union a hormone of penny udi ni juma eja Samuel Tienka and kind of FM cinema chain na bibia boko de ye de radia se e free enra wiemu hono ba no na ye tete se e ade amo bon trene se nyame ya dom a ye koma chiba pe yawoda mototo lorry fare eya hyentu abo no mototum ohamu abupan aduasa yenim se sankomo ni ne nanam Ghana ha no munim ho bia medase maninchia wetie for no pai ni o man Ghana de wo munina no se nye sakrate ya ni na mabe funtintan kazi so se on the 7th March ya 2024 ya to ashinti abom by 30% no sakrata no in fee GPRT for ya share na wo mu se ye won hihye bi se ye de ashinti abom tu ba bontin na mu na nye sa 7 ya ne na mabontin de wo nyina ne se between adwan kwa chi kakra you can ba bontin se nke to lorry for by 20% January 24 and anka take effect. Now, no transport ministry need to answer the fray. And she said the normal process and procedure ya tough personal. Ya mfata akwa so and I'm nan kitabu bia na enkoso transport ministry ne the leadership of GPRT implement. But then ya ko na say 23rd January 2024 ya no. And tiasie ko ye adwuma say yemfa bibia mu ntrata so na kwa ya fa so da na yemfa akwa so na pe omonso mpanko cabinet na yenkoshe ni yemfa yentumu no emfa mra bonten eno na ni yusu aye won twemu se ebuayi bi ba free transport ministry no matter nsa afre na chesi akushia ni nyina ya kuhuni aye be yefa transport yentumu no ena emse enena nsa o se da ben a yihunu secretary ne nam abonten se ntumu bi ba on the 7th of January entine ba ne sa no se ashanti abontumu be ba GPRT yene eku kasia MTD mu akotem papa yi yene transport ministry go share together of GRTCC info na chesi akoshe na bibia timi akosusa intino ekoba na se bibisa ba no ma ye bopini concern driver for omode sa krate ba na ye hwehwem kura ko hunu se a 3 of the original executives and the camp of this Akrata and Babonziana national executives of concerned drivers in Akrata in one. If you know Kase Craft, no, Omayan and TSSR and Peninfo, Pasaya, Omutusana, Monicrano, and the Womra, Omumbra, and so no Yachio Martin Sansa. The Asuchika, the Amon say, Omankata now to me, so the Krata here to side the Babonzi. It is a Mecca maximum for Ghana full in Etiasia, and Yadia on the 7th of March, no, a transport increment airba. Nemuyan share him say a crata at the transport ministry. I share him say on Beton Safra, Yakran on the leadership of GPRT, which ya na Yadin Yamatin, which is a Brian de Crata and a Poeno, not full price in Dubai, the ABCC, in now paying so Yashes or Monton Sanfrey, Yasa Pueplium. Na ya moment who said baby anyama pa kuduno ashenka po ho chiro o Ghana ha and the spare parts no kwa na ekosoro oil a ye di gu ye ka mu kwa na ekosoro lorry type any other component ni na ekosoro na ye nso yetimi nya ntumu na yetimi e dia babon tin no bibia e bi mu ababia no and central for be mama so ate na Ghana bonso aso ate ni ehu dia ye ko na mu ta do dia bibia ni na adwin fi so say 7th of March ni ashinti abon to 30% ebanete enya dia ebetimi abasosa. Okay, yeah, that's a papa ne sa clarification, no, because ye mu bebre no ayam hyen say ne bia ye di Independence Day ye come acho ochina de chinya ne ye to refe mu dia na je say ha adwen kakra nti ye da se waje bra kyerɛkyerɛ mu akyerɛ yen say enye no korɛ say bibi sa ebe koso on the 7th na mum eye nkomodi a edam pono so
a mo dwendwen ho ne enya mo toa sɛ saa ne community okay ene na yɛbɛda ase papa na momo de no percentage ne nanam sɛn. Okay, I'm saying, you call transport ministry, you had 20% and a call, and I mean, you can't even that time, crown and a poor price, in the minimum we do, they are diesel 14.49, not petrol is 13.49. Japan, you have a not near 29 the call and your calculation, if you are the Kakrabe can would see a and now, and the initial minimum and I did. Now the share if we share transport ministry in Yuma, get the back up to me. Okay. Yate, 10 years because I watch and you be any answer the ball pneumonia, I would jeer so no. No, I any sad ya my yet I see no pay. And the presence of Madam Yamin Shrown. So Ras Samuel, I'm a deputy director of communications, Ghana Private Road and Transport Union, and in Kobo and Comontina. That is it. And to move on, not just Bibisa in the hot. Na wɔn mpo kura no wɔn kɔkɔ fa saa nkɔmɔ ne baa yɛ no me no kasa yi ya woro wɔn akawa afɔ nga betiri so ya suspend wɔn mo because yɛse ya wa agro ni bi wɔ hɔ no mo ayɛ ni some jokes are really serious nti ɛnwo sɛ wo didi di wa agro kra de fa hɔ no mo Bright Senior High Technical sɛ men kan kyerɛ wo sɛ yɛba no ɛyɛ adekyerɛ pa de ɔmo abɛn agric science, business, general arts, general science, home economics, visual arts, and a technical ɔmo abɛn mu pa. Bright Senior High School ɔmo dɛmu soronko yɛba no state of the arts, science and computer labs ɔmo nyinaa experienced teachers ne examiners ɔmo wɔ nyinaa saa nso so ne abobɔ ɔmo aba so bebree Bright de ɔde ɔmo ana de asɛmpa kyɛw fa aba ne kɔ hɔ ebia na school na to na twene baabi enuane omu di no rough ɛyɛ school so ahodoɔ mu no yareɛ nko a ɛna no akɔda yɛ ofi mu yi yɛkɔ hwɛ mu ne yɛsɛ cerebral spinal meningitis ɛne kun no ahu tu gyeegya wo ba no a Ghana ban bɛ mu ma mu nuane yi bia ma wo ba na so bɛ he pa ɛne ti fa ne kɔ Bright Senior High ɛhɔ de yɛ ni bɛ kɔ ngadidie ho enuane omu di ne yɛ qualityness no omo uncompromise ye fa aba ne ko honi ntimi nhwe no na omra me panin papa ibacho Bright Senior High School ne wa achem kokre ntumi kofodu anchen ho a e na behunu yen 0242 071185 0242 071185 and 0277147727 0277147727 yen fresh number no mo nyen so yegusu edi school ho nkomo ne de na yebekwa homa no so na ye ne obapa Irene Sam akotwetwe enkomo oye kasamafo de man National Council of Parents and Teachers Association ye ne nkobo nkomo obapa ati enkan no pen so Ahenkan Fm so ni Maakye papa chome jo so minia na bibia bokọ de nyame na adom ye ho ye ye de radia se anope de ba wo nchen a mami ni kan misa ye nuanom nsɛntwerɛfoɔ binom akɔyɛ adwuma a wohwɛ nuane pa ye no ade ma ye ma ɛwɔ senior high schools mu a ɛyɛ ahometesɛm ebim kwa dɔm frɛ no empty plate na minim sɛ no na momu ahunu bi a ama moyɛ mo ahye mo a mo ka mo nsɛm yi a I don't know enkyiremu ne te sɛn wadaroma yo menua me dance na mefa akonyi so ebenchia kɛseɛ ama otiefo nyinaa na me de nchia kɛseɛ so efi afi ye national president ho Mr. Christian Ekinsachu ho ene ye NEC members na any PTA se wo Ghana he nyinaa de nchia kɛseɛ ema mu nyinaa na yensu ye da mo ase e wa bibia edumedi a mo ni ndin ebe ya ye hu masua be fa no ntoma pa efra nya report ne de ye bebree na yen as a council no ya bo apro to all the 16 regions in this country. Yako schools are whole room. In India ekoso. Na policy ya ebaye. Yen jina be biara enkase enya de papa. A very good policy. Yen sa ban aya die bebre. She electricity car ban afa nsuo kan ya die ni eduane ene hunyama bebre na no enye easy sa. Yeshe the way ya isika sem akoye o man mu ni ade a
wote aduane koraa ne boɔ no ɛɛden nti yɛhu sɛ aban wayɛ bi papapapapa na mmom no yɛka sɛ policy no ɔhaw bi ama ne hom no so ɔhaw no bi ne sɛn ɛne adidie ho nsɛm a yɛka ho asɛm te sɛ yi na me nua ɛstarte yɛnyɛ ndo ɛstarte ne nkakra yɛn nyinaa yɛakɔ boarding school da yɛnim paa sɛ yɛ boarding school aduane deɛ ɛnte sɛ efie deɛ ɛno deɛ nim sɛ biribiara no ɛnte saa yɛntumi fa nkɔmpɛɛ saa na mmom no baabi a yɛdii deɛ me nua ano ayɛ den sɛ wobɛhu sɛ nkɔraa bɛyɛ 20 ɛna ɛte table baako ho na ɛyɛ de one jug bi esi ɔmo hɔ na yɛsɛ nkɔraa 20 na nkyɛ koko na a yɛkyɛ no koraa me nua ɛntini po na ebi nim esikyire ebi nim brodo ebi nka ho nti ɛsate ne saa na sise ne deɛ agye nsɛm a sɛ wobɛkɔ school bebree naa no aduane si hɔ deɛ aduane no kakraa bi aduane ebi a yɛyɛ ɛmo yɛayɛ frɛ kakra na frɛ no afɔ hu a frɛ no akɔyɛ sɛ light soup no na yɛn na yɛ kind those days yɛkɔ school na yɛ frɛ bi gas ɛno na ɔmo yɛ a ɔmo de esam akyim kakra na emu epi kakra na cake kakra ɛdɛn abɛm na yɛkɔ wei a yɛka yi a ne nua ano ɛden yie papapapapa nkɔraa 20 table baako ho na ɛmo ɛwɔ pan mu a ɔmo kyɛ ketewa bi na frɛ no po nhwɛ a ɛnso wɔ mo na aba abɛyɛ ɛsɛ ɛnam akra baako na ɛda bowl baako mu nkɔraa 20 na ɛbɛkyɛ nti yɛhu sɛ ɔhaw no ɛmma ne hom ne so nti sɛ ɔmo bɛka sɛ ɛnyɛ no kora anaasɛ nte saa na ɛyɛ asepem kakra ne yɛbisa sɛ anyɛmbiara no yɛmpanyimfoɔ yi ɔmo nyɛ abadɛyɛ anaa ɔmo ne tema nti deɛ akɔ yi ɔmo ntumi nka no kakraa bi nkyerɛ yɛnka sɛ aban ɛnyɛ adeɛ wayɛ adeɛ na mmo no ɔhaw no yɛnka ano so ho asɛm sɛ sɛ school heads ne nyinaa yɛakɔma no atom nti biribi a ɛkɔ so koraa no a ɔmo ne kwan sɛ ɔmo ka ho asɛm wokɔka ho asɛm pɛ yɛabrande a yɛbɛyi wadi na saa neɛ ɛpɛ sɛ yɛyɛ nyɛma a wɔ Ghana ha anaa a amanyɛ ɔsɛm nti no yɛnka nokwa ketewa bi nkyerɛ Ghanafoɔ anaa me nua ɛha adwen yɛma naa so ka kyerɛ yɛn yɛa so yɛde yɛnya kɔkɔ gu bi nti ɔmo ka sɛ nyɛ saa a ɛha adwene but ɛkɔ so saa ɛkɔ so na this year yɛne yɛbɛsi po bebree naa nyɛma bebree naa na ɛnkɔ so yie ɛwɔ free ne mu a yɛpɛ sɛ ɔmo nhyɛ me nso sɛ adeɛ mu yɛ adeɛ ba bibi yɛdu deɛ nyɛma bi wɔ hɔ a ɛnkɔ yie wɔma yɛnka nokorɛ no na yɛnhwɛ ho asɛm nka na yɛnsiesie yɛfie bɛyɛ sɛ yɛbɛbu yɛni agu so na yɛbɛyɛ amanyɔ nsɛm na nokorɛ no wayɛ nka deɛ a ɛne yɛnkɔ baabi a yɛte hɔ ana program na yɛden agye egu abɔ yɛ ankasa yɛ so okay enti ɛne na maame arena yi mo nso makɔkɔyɛ awofoɔ a maka mo ho abɔ mu yi sɛ mo amagye atum sɛ aban ayɛ na fa mu deɛ a awofoɔ nso mo nso mo wɔ masɛde sɛ mo yɛ adwentoato abɛn na mo de ba pono so sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛboa na saa de yɛyi afiri hɔ medase yɛatoato ho adwen bebree for several years muka 7 years ni a PTAs yɛasɔpɔte saa policy yi aduane nsɛm koraa no yɛn awofoɔ no PTAs naa tumi to nduane no bi ɛde kɔ schools sɛ yɛmfa nye dɛma nkwadaa no yɛmu gye kɔse yɛma na wɔ schools no mu nti yɛatoato adwen bebree at the several PTA platforms so the PTA meetings na yɛn awofoɔ no akasa ma ɔmo nim deɛ ɛkɔ nti we have been supporting ever since support ya yɛsusu a yɛ support sɛ nyɛ sɛ yɛ ne yɛ support a nka papa sɛ nka program nka yɛn ho asɛm kwanka yɛntumi nka no sesei ba yɛagye atom sɛ ɔha wɔ hɔ na yɛn awofoɔ so yɛso yɛsɛfa wɔ mu because yɛ the largest stakeholder education bi a ɛna ɛdi akɔ bɛyi na yɛmba no nti yɛmba na benefit from all these things biribi nkɔ yi a yɛn asawofoɔ no yɛagye atom a yɛyɛ adwuma yie sɛ yɛbɛboa ama policy no gyina nti na various school levels ne ade nyinaa no various PTA levels na yɛn no mu hyia a na wɔkɔ ne kasa sɛ there is a need sɛ yɛbɛboa aban ne asɔ n'ase ne that has been the role of PTAs in Ghana to complement government effort ɛno na yɛgu so a yɛyɛ yi yɛapem nkonya koraa ne schools ne koraa no PTAs naa no yɛsosɔsɔ ano school dan ne adeɛ dormitories ne adeɛ dining halls washroom sick bays na PTAs no yɛgyina mu a yɛwɔ mu nyinaa over the years nti yɛgu so a yɛyɛ yɛbɛboa ama policy no gyina ebi mu nso adwenkyerɛ ɔmo kyerɛ ne sɛ baabi a yɛduru no
nyame ama yɛn yɛwɔ arable lands bebree wɔ hɔ no mo a yɛbɛtumi make use of. Enti te sɛ nka schools wɔ rural areas bi te sɛ oba ɔfoase ayere bi oba akyem dan no ne ɔmo de yɛbɛtumi ama kwan na nkwadaa no kora na ɔmo yɛ agric science no yɛbɛtumi kora mpo ayusu ɔmo na ɔmo ayɛ biribi as practical simple na nka through that sɛ nso ɛyɛ municipal assemblies ne district assemblies no ɛna ɔmo bɛfa ato ɔmo ho so na ɔmo ayɛ biribi te sɛ state farm ama yɛde feeding kwadaa no a nka ɛbɛboa. Saa adwenkyerɛ yi ususu sɛ mpanimfoɔ gye tum na nka yɛsan si ho nkonnwa a yɛbɛboa. Nua nka bɛboa paa but yɛnim sɛ most of the schools no asate ɛyɛ saa deɛ no ɔmo anya asase ɛwɔ schools no mu no a great students no ɛne ebi atɔda kwa the whole school ɛma one day bi so obi akɔyɛ adwuma wɔ school farm nkakra ɔmo de dua vegetables ne ade a ɔmo bɛhia ebi kɔ adua eburo ne ade a ɔmo de support aduane ɛbɛ so nti ɛyɛ ade a asate but na ɔkan wetie etimi kam nsɛm tete na aban mpanyinfo etie na nka ɛbɛyɛ national way a nka school bia bɛwɔ farm na nka aboa kɔ yɛn ne saa deɛ a papa yɛnkɔ yɛnim da nti we will join that conversation sɛ ɛnkɔ so na yɛmboa na aduane no ɛmbra na yɛnyɛ bi nsɛm fidi yɛn ba na ɛma yɛn. Me question etwa to anamontuo bɛn na motu because yɛn nkɔmɔdi a moadi a but kamia kɔ sɛ mpanimfoɔ yɛ ebu ne egu ngasum anamontuo bɛn na motu san sɛ yɛ ma ɛna wo sukuu ahodoɔ yi emu ne etwa to. Yo anamɔ no deɛ sɛ na wɔkan yɛtu bebree na wɔhu sɛ nipa koraa wɔbɔ bra ɛtɔ da wotena ase na webu mpɔnkɔ akɔ akyi so mehwɛ deɛ baabi a mefiri ne bi a mebi sɛ mekɔ ne sɛn ni dɛ na maanyɛ ne yie dɛ na maayɛ ne yie ɛna adwuma biara so a yɛ Ghana yɛyɛ a yɛnya assessment ɛba no ebi a nkora nkɔ ɔmo nsua adeɛ koraa no yɛsɛ yɛbɛti ɔmo ntwɛn exam ne yɛhwɛ sɛ deɛ yɛkyerɛ ɔmo no ɔmo ate ase a nti yɛn nso as a policy a abɛyi no ɛwɔ sɛ yɛtumi tena ase ne yɛnyina yɛhwɛ sɛ hefa na ɛnkɔ yie hefa na ɛkɔ yie baabi ɛnkɔ yie ne yɛnsom ne yɛmboa nti yɛn as a council deɛ yɛde yɛbi biara to krataa so a ɛmɛpɛm bɛte yɛn nka paa yɛpɛ sɛ yɛyɛ biara ma aban ho sɛ bebe yɛduri deɛ ɛwɔ sɛ yɛtena ase na yɛsusu free policy no ho yie na yɛhɔ baabi a ɔhaw no wɔ no na yɛboa na yɛsɔ ano nti mepam so ankyɛ biara baabi adi agu kwa mu biara wobɛte yɛn nka ɛbɛto nsa so mu nyinaa ɛmɛ no so a wobɛte yɛn nka ɛwɔ anamɔ a yɛtu ɛde aboa sɛ ɛbɛyɛ aban adwuma ɛba so sɛ ɛwɔ sɛ yɛ improve yɛ free senior high school policy and even the basic school system no. I don't know can maybe back because I said the focus now no has been on the SHS but say oba fem one more school feeding and now no I check here na yes ya page mu cost 90 pesos and 97 pesos meaning say enya could do one city ne dia minia basic school ne dia or have no a door so papa na so na wo come akoya say yɛn mpanyinfo from you might get fee basic schools no so but they forget say basic schools here also na a free senior high schools no to say one system nya e bet me yetimi nya free senior high school policy agina yie check classroom be biankora wo bebre na ponin koyan wotena so textbooks school e bi ni ho capitation grant na so enko school feeding program na kasagwa sika de ma ketia sika ho sam ai bebre sika na posa have to pay a thousand na de no so say that de enye papa bi ni wa ye beka say oha no dawson e wo policy ni bi do from basic schools no around here too much say e was say you focus on that place no na nka gradually anyinya ba be do senior school level no but yen ko ye say free no kwa ana say senior high school no kwa e ko ye sa pe ni ye hu say aban panyinfo mo ya amanyosam esan say mo he say ho na ebi am benya bibi kakra efi ana ho na modi political eye no ataa emboa yen as a nation yen say basic school system no any second cycle ni na especially basic no because na 3D second cycle no basic na diegu a second cycle to be diegu nti e be sa no quality na ye hwehwe no yenya but yen so ye focus on the quality of education yen ba ne benya twesi a ye wie omu wie secondary school omu tertiary so the be I think they become a house woman. To be na tertiary school be na kasa na almost didn't find the number for that every senior high school. Ebi na nya akonya wo. Eno so ye ohawa ewo ho. Ewie so a edwuma sam aba be ye deja bebre na be wie no onye edwuma nye. Nti yan hwe we mu nyina yie atoman
na yɛnto ato adwene na yɛhwɛ bi ebetumi di nyama esisi a ebetumi aboa yɛn kɔsɛ nhoma nso agye gu a papa bibiara sɛe bibiara ɛbɛsɛe. Mrs. Ma yɛna sene yɛmfa nkɔmmɔ no nsi ha yi daakye ne akyirikyiri yɛbɛsan aba wo nkyɛn biom. Ne nua nyame nhyira bɔ papaapa ɛda mo ase. Nyame nhyira wo nso. Enti yɛne Mrs. Irene Sam ɔyɛ Public Relations Officer at the National Council of Parents and Teachers Association. Yɛne kɔtwe nkɔmmɔ yɛ ma no nnuane ɔmo di ne sukuu mu no o. Wo deɛ yɛka yi bɔ sabi memfii taduku na ya wadwene sɛ yɛka asɛm bi a asi wɔ Afghanistan yɛkyire ha yi a na ɔba bi kɔ akɔdi bi ama ne yɛmu atu a wobɛbie radio no volume no na watumi ha ti nsɛm no a yɛka no na watu ho anamɔ sɛ wode wo ba kɔkɔto secondary school mu a womfa ne nkɔto prisanfoɔ koraa yɛkɔsra wɔn nti sɛ wode wo ba kɔkɔto secondary school mu a ɔnna prison ɛwɔ mu akɔ hɔ frɛ no na didie mu te sɛn ɛne saa nneɛma no so ate aseɛ na abɔfra no hunu sɛ mewɔ awofoɔ bi a ɔmo dwene me ho wɔ fie na adeɛ yɛbɛba so Kunlun Ghana Limited company yi wɔmo ɛna ɔmo de Mr. Kill ɛde aba abɔnten ɛna ɔmo product ne dɔɔso yɛgu so yɛdi nkɔmmɔ yi yɛbɛbɔ wɔmo product ne aka ne nyinaa so Kunlun Ghana Limited sɛ Mr. Kill ne deɛ ɛno na ɛbɛmo ayɛ real man so ɔbɛyɛ real man a wohia Mr. Kill wokɔ mpa mu asisi ya no atɔ ba ha nkyɛ mɛkobi ɛkwan mu hɔ no mu ye asɛ ayi fidie yɛ ɛde yam aburo no ɔhyɛ aseɛ foforɔ a wɔde ehu mepa kyɛw ma nsanka Mr. Kill ne bi na enyi saa adeɛ no nyinaa mfamfiri hɔ no mo mfa ma wo Mr. Kill na eba bɛboa ma osisi emu ayɛ den kotodwe emu ayɛ nɔkɔ deɛ ne a ɔdɛ dodo ebi miemie mu ama mu ayɛ den kama afi obi wa ɔyɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ na kɔno ate kɔ ɛyɛ libido no o ɔdo nsafa no ho hwɛ ne mu din mpakyɛw ma wo nsanka Mr. Kill no ebi yi saa how no nyinaa de afiri hɔ no mo ɛde ama wo premature ejaculation sisi a na ayɛ mɔ hɔ sisi a no atɔ ba ha mepakyɛw Mr. Kill obeyi saa wɔ ha no de afiri hɔ no mo de ama wo na san mo ahoɔden na ade yɛ adwuma Kunlun Ghana Limited akate hɔ ne ɛda so gyina ɔmo san ɛwɔ de wato ne din sɛ hunchun capsules na abusua ɛno no yɛ dwonsɔ ho aduro ebetitiw ama wo prostate mɛma no kora titiriw a straighten nneɛma ama nneɛma gyinagyina ne nan so no atumi ato abrabɔ no so abɔ ne yiye mepakyɛw ma nsa nka hunchun capsules no ɛbɛboa wo mɛma a wodwon so bo nsɛmu apai mienu no wani agye yɛhyɛ ase ɛfrɛ wata papa ɔhaw kɛseɛ na ɛbobɔ ba wo soɔ no asɛm kɛseɛ bɛsi afra nka nsi so afei yɛwɔ X and Y granules ɛno nso so wɔ hɔ na ɛno no dwuma ɛdie nie ɛyɛ low sperm count wo deɛ wotumi yɛ adwuma no nya yi biara ho nanso nkwamoa no mmɔfra no awuwuwu mu no ɔmo nyinaa wu ɔmo ayɛ mmerɛ nti otumi de kan kakra bi ɔnkɔ baabi a na wagyaa mu mepakyɛw ma nsanka X and Y no ebeyi ne nyinaa de afi hɔ afei yɛwɔ Araba Bazin tablet ɛno ne yɛ mmaa no ɛkɔ fikyerɛ obi ato nka no Araba Bazin tablet ne bɛyi saa wɔ ha no nyinaa de afiri hɔ King tablet ɛno ne yɛ BP foɔ no ye me pressure he ɛnyɛ adwapadeɛ na ade ahoahoa wo ho ma wo nsanka King tablet no na yɛnso ne mu ntwe ne dross mfa nwiam ɛma ho ntɔwo na pressure yɛ adwapadeɛ a me pressure ba utiri nkwa ɛne adwapadeɛ kakraka ɛte saa wo nsaka King tablet ebeyi saa wɔ ha no nyinaa de afiri hɔ aduro ne yɛ papa ɛne nti LB amoafo Nana Chumasi Otiniba wɔ Green Pharmacy ɔman hene Dixon ɔne n'abusuafoɔ kɔ ha wo nsa bɛka bi afei yɛwɔ Mark Dako Francis Mensa ɛwɔ Asimfo su
Mama Doris nso asenfo su ha uduru ho no ma wonsa be ka bi mpacho edure yi Food and Drugs Authority womo do almost stamp aboso say pan si yemfa nye adwuma eya no afre Kunlun Ghana Limited o pedro ni bi aton a enam say papa nti nkrofo tugu so pa nti betumi akofa bi aton okọ wo Green Pharmacy a betumi akofa bebre no a hakoton 0545 906 665 0545 906 665 and a 0504 906 0504 906 665 eye numbers ya be frena ya je so ye da so a e kan pomuden ho asem de a ene na Jubilee Hospital ye de to aso Jubilee Hospital sa pomuden ni free krin kusi krankran obehwe ama ho atumi ato kama nti inpatient outpatient lab test enu achi antenatal postnatal theater maternity dn brofo no bebere ipacho fo eni chiri mu Jubilee Hospital obehwe yi sa wo ha no nyina de afiri ho no ma oda obeda apefo no nso wo fa yafunu a wo so ma dokotafo do mani di wachi awo mu nsem do so mfa nkohye beye abrewa na nyame ahira no a otifie edwene ne ho n'ani ase na yi nchin kakra nanso eno nya beye ayonyi no ehun comedies ni bia mfa beye nkohye no pa wo chaw me mere wa no ma mfa beye nhihya won onyame na ahira won nkwakwara no kasa tenten no mo pɛ nanso omo nya bayifo mo nya bronsanfo ewo mu se tutu bi wo mu omo ye ne kakra de ato mu nyina Yesu mo gya akeka omo to adwom wa sɛde wo sɛ wo ye ne de me dɔfo so utumi hwɛ na wo ye kɔ hospital wo fa yafunu a kɔ hospital na doctors enhwɛ wo naturally no yon kwada ne bi won mo ye stubborn ebi kura bibi timi si yafunu mu kodi aduane bi akwada no otene by force enti se wa nkɔ kola bi won mo otumi ye damu dia nkwada ne nyina de omuti ba no de ne mfim obekun kɔ na doctors ni ntwa o scan na yehunu se abofra no da yie anaso won na yie ukɔ Jubilee ha yi a ene abɛfo aba ye bɛhwɛ aye saa de ne de ama wo emfa nkɔhye ba yie odan boabo amanta twene kese no so na behunu Jubilee Hospital insurance no oje aban de ena nkrankran de canteen nuane papa nkwa no no aton ne ho 0244 575799 0244 575799 ena 0241784645 eye number obefre na yetumi agye so sima no aduonu nwotwe ena abo apa no pa no nkono eho dwumadi a ugusu a wutie no yensi su biem kakra mfama we Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM wadwen chance ubetumi ato agum se Facebook or YouTube openi kese ye kɔ ne sɛn ubetumi de afa hɔ no mode aba na yetumi akenkan ni nyina kama ede amawo nti yɛbɛwɔ so akɔ Facebook ha kɔ hwɛ de yɛkɔ so na yakenkan kakra na fe producer no akasa me ho cause me ne kasa na yehunu ne ɛwɔ hɔ na fe yetumi ato aso aye teacher Kujo Tepa anyina suso ɔse kane mampani John Dramani Mahama ontumi me yɛ mampani bi mu da na senti ɔka saa ne sɛ ɔso aba bedi bi da na obedi yɛ hunu hwee na na adwene sɛ ɔka kyerɛ sɛ nkyɛ ne yɛwura fi ade na yɛwura fi amamuo fon a ɔmode brɛ yɛn ɛne nti yɛbɛsan akɔ enche ni yewura fi asem nti na 7 December yasan de akosi ne so pan so won san mra maburu yenkuyen enya ade a yebebe so saa de ne so teacher Kujo no o se ye to aba de ama Dr. Bawumia no mampani akufu ado ne oma papa a wo ye no wetumi atoa so ama ye nyina ye ho atoyen enchia enkoma Honorable Eric Nanajiman Prempe also ye NPP parliamentary candidate ewo eye ahafo ano North constituency ne dia ode eba ye eno no afei ko men sample 2 wo de ne yaka ho asem dada amisco spelele kaso a wo de no so yaka ho asem ana on your ka anti LGBT bruhaha no see anyway ne obetumi aka ne say yen values ne yen culture ne de e wo see yetumi ebo ho ban ya wo say I support the anti LGBT bill ne dia ode aba eno no Dr. Down Blue enso so edi free prem so apel sika
ɛna wɔde aba na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ funny how a Ghana foɔ bi think they are smart enough to deceive. Okay, ya na Ghana foɔ bi no sɛ wɔn ani da hɔ paa kyɛn yɛn a ɛni nti wɔn betumi adaadaa yɛn na ɔmampanin Akufo-Addo ɛna hyɛ da paa ɛka kyerɛ finance ministry ne sɛ tempestuously ɔmo mfa statement mfa mmra sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛdɛn yɛ ɔno bɛbɛnya biribi agyina so na ɔde aka sɛ medeɛ nka mesan yi o na nkwankyɛn borɔdeɛ nwawa ho na ama no anyɛ yie ɔmampanin paa wahyɛ da ɛna ɔkɔ akɔfa ne nsɛm de akɔhyɛ ahum ne aham yɛhunu ne paa ɔsan yɛ ɔhwɛ mu nsan ɛnyɛ ɔna no ɔnam a ɔso Ghana Beyond Aid apampan so baabi ɔbɛkɔ biara ne Ghana Beyond Aid Ghana Beyond Aid afei berɛ no aduru ne Ghana Beyond Aid agenda push a wode wo nan ɛbɔ fam papapapa sɛ driver ni a ɔyɛ calculations yɛnsi so no ɔmampani san ma yɛn Dr. Down Blow prem so apɛwo sika ne deɛ ɔde baayɛ ɛno no Crispo fufuo ɛno ɛne ɔno nso ato atwene mu ha na wɔkyerɛ sɛ God has blessed ɔman Ghana woba natural resources baby dɛ yɛwɔ na wo se sɛbi ɔbaa ne ɔbaa bɛrima ne bɛrima ɛkɔware yɛse yɛ mpene obi ti baabi sɛ wampene deɛ a mɛma akɔ mu adew yɛte Ghana ha yɛnom nsuohyeɛ yɛte Ghana ha no si yɛnom nsuohyeɛ a ɛno nti yɛbɛka sɛ yɛayɔnkofa bɛsɛe nti amampani twerɛtwerɛ borɔfo akɛseɛ yɛ yɛayɔnkofa yɛmpɛ sɛ bɛsɛe yɛ deɛn na yɛsi anyi ɔbaa no ɔbaa awareɛ ntum bɛrima ne bɛrima awareɛ ntum ne ayɔnkofa bɛsɛe na ɔmo se yɛ ma ɔmo kuro mu bie mu a yɛntena yɛ Ghana ha ne yɛ kontomire ne yɛyɛ ɛdeɛ asɛm ni Crispo fufuo ne deɛ ɔde baeɛ no teacher Kujo Tepa dabi wei yɛ teacher constitution wi amo ase ne deɛ ɔde aba ɔse mesrɛ Ghanafoɔ munya abotrɛ mfa mu ɔmampani Akufo-Addo na sɛnea tie bi LGBTQI bill no obi sign munya abotrɛ na naado no a onim no ɔyɛ obi a sɛbi ɔnsosɔ saa adeɛ no so ɔsosɔ so anka de bia ɔkasa anka wɔnka beautiful Rebecca na beautiful Rebecca wɔ hɔ no mu a ɔse hwan ɛna wɔkɔ dabi ɔmampani ɔnsosɔ saa adeɛ no so munya abotrɛ mfa ma no ɔse nkyia nkɔma Dr. Matthew Poku Prempe afei Honorable Mavis Nkansa Buadu ɛna Dr. Baomi ɔso ɔkyia wɔn teacher constitution wi amo ase ne deɛ ɔde baeɛ no Haile Selassie nso so ne deɛ ɔde ate asim no kyerɛ sɛ Ghana foɔ munya kokuduro monsɔre na mo ankasa munya gidie wɔ mu o ma obi nkɔtena baabi ɛnam aduane kakra ɛne lalasulala kakra yɛ kwakɔ yɛ nti ɔno no ba bɛka kyerɛ sɛ deɛ ɔno no pɛ ɛna yɛn wɔ Ghana ha na ɛne yɛmbɛma Nyankopɔn koraa werɛ ho hwɛ gold ɔde ama yɛn hwɛ diamond hwɛ manganese lithium cocoa timber na nsan koraa deɛ ɔse yɛtirim yɛ dɛ dodo nti wasan de oil a bɛpii yɛn so still na yɛpa yɛn ho a yɛhunu yɛn asene mu my Ghana ɛno no saa no na ɛyɛ nome ne yɛadome yɛn anaasɛ aka adeɛ bi kakra Haile Selassie sɛ wɔnte ase ogu so obi sɛ o na ɔka kyerɛ ɔmampanyin panyin LGBTQI+ kwekwe hwan no yɛnsusɔ so Ghana ha o yɛnsusɔ so nti ɔmampanin o yɛ ne ntam esan ya ne ntam san yɛ akɔka ne asɛm no manya ne nteɛ sɛ obi kura de akɔpie Supreme Court nti mom yɛ ntwɛn ɛma Supreme Court ne nsi agyina nwie osi agyina wie ansa na me ɔmampanin mɛbam ɛne saa nneɛma bie bisa ɔmampanin 11 no obi de kɔ court sɛ court no ntena so ne yɛntwam ɛda court hɔ no ofa pain san yɛ obi ba kyerɛ contempt of court obi a mɛkyɛw adɛn na we die wo sɛ kɔ court nti yɛntwɛn ma court ne nkasa nwie 11 na nkɔ court na musan yɛ we should have principle we should have principle logic bɛn no ensɛm mmienu yɛ de bill mmienu na brɛ wo baako obi de kɔ court sɛ 11 no sɛbi gigi amokɔ gigi no ɛmmoa mfa so ani so enti munya yɛde kɔ court ka kyerɛ Supreme Court for sɛ munya botrɛ mo so mu hwehwɛ mu ma yɛn mo nka bibi mfa ho the next day ɛna ɔmampanin fa pen ɛne ɔde sii so ɛna ɔgye tu mu ne bɛyɛ mmra na yɛde LGBT kwekwe ai de abrɛw na ɛno nso gye tu mu a ɛno deɛ wo sɛ obi de akɔ court nti yɛnya botrɛ
Yako pe human right for ne be sorry. De bia human right. Da ben a human left and so ye be kan ho asem. Ye be to aso akoye ni mu a. Odi ya no asan de aba ha. Ene ma me hwiri. Na memra ha. We is saying okay. Ba enre nwumre. We ene de na. Omo nyina LGBT asem no na omo kan. Hey, no. LGBT queer hwan. Ehun komodie mo de pa. Anopei emfa hwe so mre yen o. Ekomo de no wa mpia nkopaduane ani. Akombi kun am ya bi sie o. Etina ho ye LGBT queer hwan. Me pe last one bi a mo de ba wa ha na media soso. Same boache asama kese. Osi nyankopon ya adoma ochena eye Ghana nyina da. Na okohwese de yesi kufu dua o. Ahyepu e mantemu anuonyam papa. Into osre Ghana fo. Na ye nyina yemfa ye titaye. Emfa nkonkoma. Eye 6 March na be koso kufu dua no. Na nioma ntumi nkoso kama pa. Ne de ono e de aba eno no. We no say LGBTQI+ ne de enya de Ghana fo e be so. No ogidie so mampani akufu ado. Obi sign 8 ni so de MPP bebreki. Se ne tie bia o bebreki 8 no. Ai. So bebreki. Honorable Charles Champon o MP for Samakese. Ena Honorable Frank Esiedu Bequeen Protozua also ono so ye next MP ewusuhum mimi abe ma same boache asama kese ena ode ne message free ade ebaye na ebusua Enra ena minister on ye in charge of sports oye ensemchofu nhyiamu ena no mu bisa no sika sen na akọ all African games no a ekoso no nhyehyeye facilities no omode ye adwuma no ne saa amanema no sika sen na akom o si sika akom ubu nkonta ne nyina no a eye $195 million. $195 million. Nyankopon ya adom ma hyeda Nyankopon ya adom a ochena ye bepe so ochena so say holiday ochena holiday nti Thursday ye bepe sports for no na African course African Cup na course wo Cote d'Ivoire no omusi stadium ne sen eniema na ewom nhyehyeye sika ekọ enu mu no na ye sen ye bebisa na fe ye dia compare ye de no a ye de ne all African games omo volleyball court hwan sa ne manema no all the sporting divisions ni nyina ekoso aha na fe ye dia compare. We are not saying say sika no eso. We are not saying say sika no so, but say sika no dey was see etumi biebie mu na edi mu nkomo ade kokosi ase na ye hunu se ne nkomo no esiti ankasa. Eno ne case number 1. Case number 2 a me wie pe na me da pepiase ampadu me da na se wie a me ma wakwan mu abam. Wonim say achemodan achemodan NDC no ya suspending crofo bi. Ya suspending crofo bi. Na fila okromu me yaso ochina mo say holiday aye madwuma o say ye den yo. Anka ochina kan no ho nkomo ne yebedi. Yes ya suspending crofo bi na suspending na suspending wo mo no. But aye bi nti anu nti ye dia suspend wo mo no. E wo ho. Yes crofo bi ewurawura ba bi a kire se. Nkomo okrom pa. Turi nyame de yenkwa chen ne ya woda ye ba omo se china holiday ye ba ebedi hu nkomo oluma abekasa na fe ya ma kwan na onso wadwenkyira wetimi dia bewuram pepiase ampadu enterprise semen kan kyerɛ wo se cement ena wo pe ye wo gasam super plus ye wo super cool ena fe ye wo eye super strong enso so ewo ho iron rods
Ye won ketwa akese ne adantemu nadoa no so saa. Afei strong marine balls nso so ye will be. Enu echi oba no enchense ya de board dan so a ye wa horo afei akade accessories no ye wodi nyina ebi binding wires, wire mesh, headpan, shovel, block machines, and a twa blocks ni bi nso so ewe yen ho. Mipacha opese obeto block machine ni bi de kofi na wonso kotwa blocks. And now opese obeto blocks na ye twa dada no a ni nyina oba pepiase ampedu a ye behwe na yetumi ama obi kama. Ye supply nwa abo na quarry dust. Ye wo cars wo ho no mo a wo ton nyoma ni wi a ye de kuku jaw ba bia wo ko bia. Mipacha obehunu ye odan abo ye ben Akim State Junction. Sanso na Jubilee Hospital ubehunu yen ewo ho new marketing kwantanum no nso ubehunu yen no edi animhwe ukọ eye suadru a Apiani Junction ho nso so ye nkrabata ne bi ewo ho afei ahwene ase ache ase ho no nso ubehunu yen 0244 166937 0244 166937 0208 299115 0208299115 ofre sa numbers ya pepiase ampedu ebejo so na afi nkomo bi ewo ho no yetumi ahwem edi nyankopon ya adom a Thursday NDC achemodan omo ya suspend wo ne ebegbo ewuram ne edi mu nkomo ewubi de ne ba ya nko omo beka nka Georgia be fra be ye mewera ho nti omo nso de aba ne beka ye beka omo ya suspend wo mo no DNT ni ya suspend wo. It is alleged say e odi ye nkomo ne yemfa nko Thursday yemfa nkomo ne nko Thursday nyame ya adomo a enti yem oluma nkasa me pa cho wo bibi kan adwenkyere bre na so wobetumi abam ye numbers ne ye 0201 944 485 and 0554 820910. For the Ebra Beso Sona Fee and sorry so. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay. 0201944485 and 0554820910. In fact, within we be akase free. MPA Jankaba, Okashi, Gasapia Kamabo, Okashi one. Chairman into Awoba, and I pray the my only word to my pa, Aoye. Tana Ponso, Edawasi. One Kasa, you baby, I got a cook, because sorry, I may miss a fool. Woba, me ka ama sabi union MPP for na to say Ghana nyom dia because they see America na say she da ban kasa okitaka na meet ono na ebe chiro say yes fa ala na so no meet na je kala bi kro oni lasis meet no obeda nya lasis papa me ka no kra chire Ghana for nya ya for yakoma enkodi NDC achi because social party we pa ye dey that ye throw Ghana no papa easy one kasa crowd one word in eduma kra no watch me na wuga I didn't see omo kro no am obese na mo oboba men kasa let's have Abu Jamaica for oni nyame eduma nyame nka won so ho mpacho too bad o ma wagina so ache obetumi asan ababiem 0201944485 mpacho udin we be akase free. Yes, sir. Asanfuna any bako ke atmasene. Pacho yinti o. Boba atunji enkan. Council. Yo. We Ghana nsebine e be se yedi mon komobi. Na de midi kan enganye sementia honorable George Kwame Abuaji aka Uluwa. Aye to no so afane man so across 90 mo ba konso komani ni aketua. Atemu dan MP. Ewura kwesi akwa na minshira mo na di simu dupa nkoma His Excellency Alhaji Mahmoud Bawumia past president of Ghana Dr. incoming president of Ghana na minshira mo nyina na di ni kan se LGBTQ a mo ye kikan we were mampani Akufo-Addo e ka se asem no e wo court ntino
we nyansan me anim de ene na nya adwene because we na ye kan sa na o man Ghana ye fa ahudi hu nsem ni bi ne ye kan no ti broni nti meme 3 years tinchina o mo ne ye sa admin tino nti bi so America form mo mo ani abri twintwan no o mo ne o hon mo America no ye be ti aka tro mo se be man tin wale mi no mi ensa ho o mo so sa admin sa da ne ye so ye so ye so di ni lesbian so a o mo nti ate masa nyame ohu o man Ghana mobo na se sika o so mo di man o mo am ye yitu mo me do hwire ye sika me ani mi hu empaso bi wo so asanifo ewo asane man ye hu empaso bi o sika o mo kwaja yinya enjo mo nya na ye nya sika we ni ye nya hen na ye kwa ye no ma nyam ja dum ye kura no empanifo di ni kura na ya nge no akura betinya bo ehu bla kura ma ye so atinya ahwa aman afoforo kura empanifo no omo enya sa no omo ye ni se frakadam sem no omo edidie no na emwa mu ntiri manso because oh my God na nyame de bibia chayen nanti kom ayi kan sempo 3 billion plus a you nya 6 years 5 years and in question okay any ma obi nso meto aso bi why nyame hu my Ghana mobo nyame kan so ho too bad wa mo agina so fa che me e ma che odi ni bia ka se free me di kwa ku me ka se free ma se ya abo ya chema enti o yo me chia woni wa tie fo nyina amojo so na yo nya me pese me kakra ni se eye media no koma na na kufuado o mampani eye esa LGBTQ se hin jebe no mi susu se o mampani e wo so odi ni nsa hyase ni wani mu ya na sanya eye other countries no mo ka o mo ti won ni ne yo de o mo de o mampani di nsa hyase a nyema be se no o fa ni nsa hyase no de nsa hyase a na fe yen kasa ya de ye ho na nyema yen kasa ye wo na so yen timi mfa nye bibia wo ye mamu ha no ye mi aba ye ho so ama ye timi dia ye bibi e wo man yi mu na because ye wo gold ye wo diamond ye wo bauxite ye wo petrol ye wo bibia abofia na fa fa nyema ni na no mo aka de o she betri en so fe ye nyi sa emema ne ma da no mfantum e wo mamu ha agency so of between group no ba be train ya yenye wo mamu ha etimi de me so say o man panin fa ne nsan chase na ye gitu na sa ye ko adese no enu kwa poka ye pe no munya sa adese bono bo na nia ye nka say wo ye mamu because obi bo utimu a no show dey na ma ye nka say nia ba ye ho so na tika na mpanifo ye bi go mo part ni aka no obi ania ba no so na ma ye nka say timi e de wo cha to mpanifo no so na ye timi dia ye bibi wo manu ha na bo ye nyina me da ma say nyame nka wo so ho pacho din bia ka se free ata be fe de ku ya me ka se free su bua pacho yin o baba nyame nshira wa no pe wo dia wakaka mai amen ya momunti mama ya ti o mai mu nsam de yakoso nyina na nshira ya di wona se e dia na mo nua mai ma ne de e bi nye yankola ne kana so be ne den yes ne se o pa mo on kan ka mo ye dia no e bi o tie wala se so dia dia mi bi na me hwe TV so e dia na penifo dia ko mo na wo so mo so akwa ton wo baby ena na wo ka wa so obi ayi be ba ko bu akonta o mo nkai mu so mo ko bu mo e dia na mo nyama kwala no akonta da ati na mo so mo adwen ye di woni se o ma peni no mo so mo hwe e pizza fu agu please na mo de na mo ye e dia na mo de mo kaka mo so mo fa mo nya fu na mo fa mo o mai esra mo mo hwe kwala de dia na ma ne mo ha ne ye da ati nyame enka wo so ho ye da se papa menua be ma masuale nkansa na Max sisi a wo France na wo Mexico ana wo Italy e ba cho udini be bia so ka se free chema udini ba cho yentio hello ya da so sharp onenzana na kuwa don timi na the American is a kuwa do mo modern na mo modern yeah that's Sibibre ono so ne de buy no but personally I see say we need another opportunity independence no aye na san repeating hu biom si yetumi san we no aye hu de afiri wo nsem kra ebe boa yen ene ye kosere makuo so ye mamo a ube fia ube dua mako so that's it until this is a second independence omampani san ye betimi ade yen ho kra
Udini baby akase free. Aboba feminine kase free. Ejana ahye te won ka che. Aboba na ja contribute bi dano pa na mi sie. You say na go point you say mo ho ye de. Nyame adom ye ho ye pa. I Aboba make can say entry before ye ba ye papa Sam George as papa. Ati ne o kan ye hu ni no kwa che nyina. Na ye be se ka che ni say na adudanko ekufu ado. Ye nim fa ye mu bi de nim se nyankopon na yi ni man yo. Ye mu bi pa de ye ne so mai mo ye din ye nim pa ye mu be ye din kwa chi sei. Ye nim se nyame na yi ni man ye. Na nyame a o yi ni man ye o ni nyame na nam no nim se nyankopon na be ma no. Wonsuro e be se won san ya o be san. Na nyewe na San George be ma ye papa Mahama wa ba o. Ai minia ye hwade bi. So obi amanipa menu ero nation vice president the even say this is yen kwa no 50%. What nya 30 or mampeni be kita 70. Ye papa Baumia we did 2 times kra 30 we 60. Ye papa Mahama we nya first 30 we nya first 70 100 we ye hu we e ye pa na papa isa ba be pebu. Say you nim say Ghana NDC ni MPP e na nru o men NDC ba anye ye ya ko fa MPP aba anye ye MPP aba na anye ye ni ko fa NDC aba ye hwe ni okita ka no ai na okita ka no obeka ka no ko si sen obeka ka no e ko si sen e na ye nsan fa ne mla enti ho na si ye ho enti ni je papa Sam George na wei e na obema Ghana fo ya to aba ma ye papa Mahama no asa ba biu se ni papa fo bia ne ba NDC aka me nash mechanic se ka me to aba ma NDC but you say nipa na okita ka na e ba no obeka ka na ba 100% ye hu di hwe ye de be message no ne ahedo no so be ye mu ni nyame nyaduma Nyame enka won so ho papa na hye de odi free asane e ba ye eno no Nyankopon ya adom a wo kena ye yankase ye nua ba Adwoa Roberta radio minister o kena ye na woda ye be celebrate ne pa e ba chodi ni baby akase free taxi driver bibi aboko de mi nua nyame adom na nso e nyame adom nso me ho ye ntia kese nkoma na mo wa mo kati aba wo same ma a o boy ma ma e ani e ma mi bi telo a de pie o tum pesa o da bon ten so e hwe de e koso na go bon sha na go na wo kudro o ma ni o mu no na go po bo ni wi ase so te mu o din de ba o et na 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 go ti so nke wu asai na go po na ga to ya we ye koso bia na go po ni nti we na na do ntimi nsan na obesa magana fo ni ewu yenko ti abama ni si chok so e en confirm tu ko e pasi gana fo ye we fie we na Mahama ka bi tire yo pa me mona sandi no mra me bi o me mu no ma tire ma yen yen ni tun de bi ara da e kwa be fa so aye ye mane ma no ye be fa so ye mane be bu o mane tire ni ma yen e mre mu odin no be ba si sei na na do be si so yankopon yeah, that's it. Maxwell in Kansas, no. Ozisi awo in France. Oh, I see. Anti France if one so join it, I more enjoy show no. Veronica Dede, ono so London. Or hini kurum. If I told you maybe I can say free. Yes, sir. Debbie, unya, yes, our why, Omu be quite on the sweet room be. Na fe me kwa basa ane de enye busunya konya Veronica Dede ewo London osi yen kan kire ninya dofo Adwoa Roberta Mrs. KFM say o man happy birthday in advance Nyankopon ya adoma wo kena na woda onyame enhyira Adwoa Ghana osi o man asumdwie odo ene anije Veronica Dede London ohini krum eno di free ba ye afi abusunya ma adwen ma ye hunu mu wo a wadwen ni bia me hunu na ye ma wo samba na afi yenko ye anim afi onua ba ko a omfa maachi dwumadie yi ene me ankasa eni agro eye Nana Kwachi Anafi ewo Kumase wo mfa show yi ni agro feni agro kra nana Nyankopon hyira papa we nipa ne bi ho no mo we ni mo from Adam but opewasem bitumi defend wo na no man bi frɛ me
ɔfrɛ me n'agya ɔka kyerɛ me sɛ n'ani abere ne ho ɔso ɔboɔ na megye so na me frɛ me wodi kan bom di a memua wo nti ma yɛdin na mo wei no so ɔso ɔboɔ bɛni na me sɛ wokyɛe ma bibia bɔkɔ deɛ ɔso okay ɔboɔ nkurɔfoɔ bi yɛw nkurɔfoɔ bi yɛw na me deɛ mepɛ sɛ me noa mo nko anaa ɛm sɛ dabi na mete radio so sɛ me so meyɛ nkurɔfoɔ me so meyɛ nkurɔfoɔ ɛti bi so obi yɛ me a wode ne kɔko sɛn moma ne nyinaa mmɔ mu nyi ɔtwa bere ne duru a so nti obi a ɔpɛ wasɛm a saa kɛkɛ a ɔtumi koma wabere a wokora wonim ho hwee nti mo a moyɛ saa die hard fans ne abusuafoɔ no nyinaa ne nyankopɔn nhyira mu nyinaa moate mo a moadwane wɔ Facebook live hɔ nyame nhyira mu nyinaa mahu sɛ moadwane yɛn ka moma yɛhu mu a ne abobɔ mu nyinaa mu din na afei yɛahwɛ asɔre so nyankopɔn yɛ adom a mo kyerɛ sɛ ɔkyena ɛyɛ holiday medeɛ menyaeɛ anka mɛbɛ adwuma am ready to come but yɛ programs manager abɛdi akyire Kofi Agyiri atwerɛ atom tententen sɛ ɔkyena ɛyɛ fuofi nna nti ɔkyena yɛn home nti nyame yɛ adom a ɔkyena yɛnhyia na mmom yɛwɔ da yɛbɛhyia na afei yɛaba bɛtoa ɔsom kɛseɛ no so abusua a moadwan ne yɛn ɛwɔ internet no so media no so no awurade nka mu nyinaa mo ho mo a moadwan ne wɔ me personal page hɔ ahenkan yɛahyɛ wɔ hɔ wobɛtumi akɔ